ma aban nya sika ɛne yɛtumi de yɛ mpontodwuma a amanfoɔ hwɛ no mu firi aban hɔ. Enti Ɛbenada ne Wukuada biara no, yɛbɛba kurom na yɛahwɛ sɛ traffic no nhyehyɛe a yɛde gu akwan mu no ɛrekɔ ama kurom ahomedie nso ɛkɔ sɛdeɛ yɛpɛ no no. Na Ɛbenada biara no, Kumasi Airport roundabout no so no nso, ɛne Manhyia Ahemfie roundabout no ɛwɔ no so no, yɛakɔ akɔ akɔsiesie so. Sane sɛ, sɛ obi firi airport wura Kumasi a, bea a obɛdi kan ahunu ne hɔ no. Enti ɛwɔ sɛ ɛberɛ biara no, ɛhɔ banbɔ no ne ɛhɔ ne ɛho didie no ɛkɔ so. Enti berɛ da bi yɛbɛkɔ akɔ akɔyɛ dwumadie no, na ɛno na yɛhyɛ aseɛ no da. Nti ɛnɛ so so wobɛtoa so sɛ ɔse Tuesday ne Wednesday biara? Ɛnɛ yɛbɛtoa so. Ɛnɛ ɛbɔ 10 o'clock a, yɛfiri Melcom hɔ, Pɛpɛ the Second Street hɔ. Bɛwura mu afa Ɛnka ne Tennis Pride anim hɔ asane akɔpie Boss FM hɔ. Na yɛafa Hello FM hɔ akɔfa Otumfoɔ Runabout no so, akɔ akɔpie MTN Runabout no so, na deɛ ɔwɔ sɛ yɛyi firi hɔ bi a, yɛyi afiri hɔ. Na nnipa bi wɔ adum saa mpɔtam hɔ a, wɔde coal pot aba bɛsi kaa kwan so, asphalt so a wɔnoa nnuane tɔn. Na ɛno deɛ, ɛnnɛ mebɔ mpaeɛ sɛ yɛnkɔ kɔto wɔn. Yɛkɔ kɔto wɔn deɛ a, na kyerɛ sɛ wɔn a na ɛpɛ wɔn mogya dodoɔ, yɛde nsuo bɛfa ama wɔn. Ɛno na, ɛno na Mayor meba abɛbusa wei sɛ, right after Boss FM building no, Woman bi a wokɔtoo no a sɛ ɔtɔn diehuo o, sɛ ɔtɔn banku o, sɛ ɔtɔn fufuo a, woka kyerɛ no sɛ hwɛ na wantena hɔ bio, sɛ nnɛ wokɔto no a ɔbɛyɛ dɛn? Ɛne wɔn a wɔtoto kɔkɔɔ noanoa nnuane ne adeade, ɛnnɛ wokɔto wɔn a, deɛn na wobɛyɛ? Maka akyerɛ wo sɛ ɛmfa mma, enti wopɛ sɛ woba deɛ a, kyerɛ sɛ wo ara na wopɛ wo mogya dodoɔ, yɛde nsuo bɛfra ama wo. But wɔn nso bɛka kyerɛ wo sɛ ɔnni baabi te. Nti wobɛtena kaa kwan mu hɔ? Na mpakyɛw ɛno da kaa kwan mu na ɔdae? Daabi. So ɔkɔ fie? Ae. Ɔno a na ɔne fie hɔ, ɔwɔ baabi te. There's one place bi soso a wokɔɔyɛ, wohu sɛ right after Boss FM building no, ɔmo hyehyɛ hyehyɛ asɛ phones bi ɛwɔ ɛhɔ saa de ba Hello FM hɔ saa so de foro te sɛ neɛ wokɔ Paul Sego Lane hɔ no. Ɛhɔ so mehu sɛ woman bi ahyehyɛ sɛ ɛyɛ Christmas ho nneɛma o, sɛ deɛ ɔmo no ɔmo se normally sɛ ɔmo de si kwan ho a ɛna amanfoɔ agya di ɔmo dwa kakra, na ɔmo nso so sɛ sɛ ɔbɛ ɔmo dɛ biscuit biscuit. Wokɔ pavement so a, ɔmo nni problem, but woba asphalt so 1 inch koraa no, bɛnya problem. Okay, mayor, kyerɛ mi mu. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ baako ba asphalt so na wotie ne dwa atoa no a, baako bɛba abɛka ho, ɛbɛyɛ mmiɛnsa na ne tu ayɛ den. Okay, nti sɛ esi pavement so deɛ a, wo ne ne ni problem? O, pavement so deɛ a, me ne ne ni problem. Na mmom ebesi kaa kwan no sɛ coal tar ne so a. Woba coal tar no so 1 inch koraa a, wode me bɛnya. Wow, na. Nti as for the pavement, ɛnyɛ, but for now, because yɛnwie central market no nti no, I am trying to accommodate them. Ɛwɔ pavement. But yɛn tra pavement no ba asphalt no so, ɛno deɛ. Ɔmo nso maame no fo de akora bɛtumi de agu agorɔ ba wo papa adeɛ bi deɛ, ɛntrae. Daabi, ɛndeɛ ɛneɛ nkɔ hɔ koraa, nkɔ hɔ koraa. Na meyɛ obi soso bɛka ne sɛ wohu sɛ yɛ kuro yi mu soso a yɛte dwadie dwadie yi a ne kurakura yɛn bronya soso na ɛbɛ yi, nti nka yi w'ani kakra na nka maa no ni dwa kakra yi. Bronya wei koraa na ɛbɛ mia mu wɔ kaa kwan mu no, nti deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛkɔ assembly akɔgye wɔn nsɛm tumi. Memeneda ne Kwasiada, yɛwɔ street bi wɔ hɔ a yɛnya tumi no, yɛbɛbɔ amanneɛ na yɛayɛ weekend market ɛwɔ some selected street. Monday na ɛkwan no mu ada hɔ. Nti ɛnkyɛ yɛbɛkɔ assembly meeting akɔ akɔdi akɔgye wɔn nsɛm tumi, na yɛasa agye wɔn nsɛm tumi na yɛahyɛ mmara sɛ wontumi mfa pragea nwura KMA jurisdiction abere a passengers no boro three. Wontumi mfa pragea nwura KMA jurisdiction wɔ abere a nipa a ɛte pragea no mboro sɛ three. Ɛboro three. Na mayor, pragea na mu soso no yɛ dɛn na ɛde afa ho adeɛ kakra kakra kakra, ɛyɛ agye nsɛm o. Ɛnyɛ nyɛ nti na mede mmerɛ nhyehyɛeɛ bɛto ho, because ɛno da mekɔ Kɔmfɔ Nɔkye. Ɛno da yɛ World Remembrance Day for Victims of Road Crashes. Nti sɛ wokɔ Kɔfɔnɔkye, baabi a wɔn a wɔanya accident no da no a, about 37% of nnipa no fi Pragya, and ne deɛ na ɛhu sen kaa deɛ koraa. Enti deɛ wakɔtɔ a ɔde pɛ sika gu ne bɔtɔ mu deɛ ɔno ɔpɛ ne sika, but temanmufoɔ no a ɛforo no, ɛsɛ yɛbɔ wɔn ho ban. Ɛfiri sɛ nnipa yɛn mpo yɛn nan hɔ a yɛn nan mmienu gyina hɔ ne yɛn nsa mmienu gu yɛn ho yi na ɛdan asɛe na wobɛkɔ akɔdi dɛm. Ade sɛ ahokyerɛ no ara na ɛbɛkɔ so. Enti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛndi dɛm. Okay. Na Mayor, amanfoɔ se memmusa wo sɛ, wanya aka sɛ wobɛkɔ hɔ Tuesday ne Wednesdays biara no, sɛdeɛ Monday, Thursday, Friday no na kyerɛ sɛ wɔn de aba abɛsi hɔ sɛ womma ha, womma hɔ nti ɛneɛ na ɔm. Sɛ wɔn sɛ already no yɛwɔ akrakyefoɔ a wɔn nam kuro mu ɛyɛ a wɔn di saa adwuma no nti sɛ da biara mekɔ hɔ a ɛɛ ɛbɛboa na wɔn nso yɛ mekɔ a ɛbɛboa ma wɔn nso motivation akɔ so ama wɔn atumi ayɛ no yie. Okay okay Wɔn okay. sɛ yɛba yɛ wɔn ayɛ bi me me staff no wɔn ayɛ bi paa. Wohwɛ adum sɛ bi anaasɛ kaa ne kura akɔneaba a ɛnka ne sɛ na ɛte saa. Ɛna wofa kurom a sɛ bi a na ɛnka ne wonam a na ɛfi abɔ apere so ɛnɛ ɛnɛ mmerɛ mu sesa kakra bɛ. Mbakyɛ wate aseɛ. Mate aseɛ. Nti me presence no bɛ motivate wɔn ma wɔn ayɛ adwuma no sɛdeɛ yɛn nyinaa hwehwɛ no. Mɛgye wɔn di. Na Mayor, adeɛ baako nso so a yɛwura Christmas yi mu, private cars, wɔn a wɔn use private cars no sɛ memfa nto w'anim yɛ sɛ wɔn bɛpɛ sɛ wɔn bɛba kurom aba abɛdi dwa. But wobɛduru kurom a, wonnya baabi nnyina, wonnya baabi mpake wo car na woakɔ akɔdi dwa na ebia wode akɔ fie. Ɛno nso so Mayor ayɛ arrangement bi, yɛwɔ biribi special bi a yɛbɛyɛ ama wɔn a wɔn use wɔn a wɔn cars wɔn bɛba kurom Christmas yi sɛ wɔn ba abɛdi dwa anaa? Okay, so what I'm doing is that ɛkwan no nka no ɛnkɔ koraa nti wonyɛ baabi mfa kaa no koraa mfa mpo na wadwene baabi abɛpa akyɛw. Nokorɛ. Seesei deɛ ɛkwan no kɔ, emu da hɔ. Okay, nti yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ enhance ɛkwan no mu da hɔ. Na me ne me nkurɔfoɔ no a wɔyɛ in charge of towing no nso rekasa. Ɛɛ sɛ obi resi akɔtɔ adeɛ wɔ adum within one hour a, towing gidigidi no yɛbɛhwɛ na wɔate so. Okay. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Christmas Christmas mpɛ sɛ amanfoɔ ɛyɛ sɛ wɔn a wɔn special wɔn a wɔagyegye shops no. Okay. Ɛsɛ wɔn sika so nti kwan bɛɛ bɛfa so ɛbɛboa wɔn a wɔn nso amanfoɔ atumi aba wɔn nkyɛn abɛtɔ adeɛ no deɛ ɛbɛfa so. Okay. Okay. Christmas yi deɛ mayor ɛneɛ week biara this week ɛfiri next week yi kɔ nyinaa no yɛne wobɛdidi nkɔmmɔ a kurom sɛneɛ activities no update bi aba a yɛbɛbɔ pono mu na at least wɔn so ama yɛn adehyeɛ no update na yɛho deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne deɛ ɛnsɛ sɛ yɛyɛ. Na wei deɛ Kurofrom market no yɛni da so paa o. Me nso me nso m'ani da so paa meyɛ ho adwuma. Yɛbɛnya deɛ di bronya no. Next year bronya yɛde bɛdi. Next year bronya mom yɛde bɛdi. Ah yɛde bɛdi. Okay. Na amanfoɔ sɛ mmusa sɛ wokɔfa sika wei. Ɔsɛ. Amanfoɔ sɛ mmusa sɛ wokɔfa sika wei a wode yɛ Kurofrom market no. Na mpakyɛw aban ɔpɛ sika wɔ. Sɛ yɛnhu wɔ budget no mu. Budget bɛn a? Budget no a wɔn kaeɛ no. Wɔnhu deɛ wɔ budget. Wɔn si Kurofrom. Saa na wɔn ka. Na Kurofrom dadaada no KMA budget bi wɔ hɔ a na KMA no Kurofrom market no wɔ mu da. Mo wɔ bi saa? Mhm. Ah? Daabi. Nti deɛ edi kan yɛ no wɔn fa sika no wɔ. Nti na amanfoɔ bu sɛ asɛ amanfoɔ pɛ sɛ wɔn nya gyidie. Deɛ mepɛ sɛ bisa ne sɛ efiti 2000 a Kurofrom market market no baa wɔn na ehu no wɔ KMA budget mu da anaa? Mhm. Sɛ mampanyin aba abɛto dwa sɛ yɛfrɛ program bi yɛfrɛ no market enhancement project a vice president taa yɛde akɔ akɔsa ɛno wante. Mate, metee. Na ma vice president nso ɔda ma market enhancement project program na no ho ɛno nso waba aba abɛhwɛ. Yɛakɔ assembly meeting ɛma KMA component sika a yɛde ma yɛ sɛ yɛmfa nkɔ 24 hour economy assembly agye atom sɛ yɛmfa saa sika no ma Kurofrom market no nti sɛ yɛyɛ saa nhyehyɛ no bi na ɛbɛpie yɛn 2026. 5 budget mu na yɛ budget review yɛyɛ na ɛba bi so no sɛ ebio na aka. Mate aseɛ. Because it was captured in the 2025 budget. It does not have to come into 2026 budget because it's already been taken care of. Mate aseɛ, mate aseɛ. Mayor. But sika no dodoɔ na koraa bɛfi nkan na ɛba nti mamu. Okay. Na kyerɛ sɛ Central Market phase 2 ne nyinaa ɛka ho. Ne Central Market phase 2 a wɔn deɛ ɔsɛ aban yɛ wɔn biara wayɛ. Nti yɛbɛyɛ de ama manfoɔ na yɛde asom wɔn. Ɛna mmea me nuanom a wɔwɔ blue light hɔ no nso so ɛ. Ɔhɔ asɛm no yɛyɛ ade hyɛ Nana Asafo hene nsa. Okay, mate aseɛ. Ɛne Kumasi Traditional Council nsa. Mate aseɛ. Na nsɛ yɛhu sɛ ɛfiri Santase runabout ɛde kɔsi Ahodwo runabout na wo ne investors bi ɛnam hɔ nom double lane bi ba ɛ start da bɛn? Ɔmo nyɛ investors o, ɔmo yɛ JICA. Mampanyin kɔ Japan no, ɔno ɔmo kɔdi nsawɔsoɔ ama ɔmo aba ama yɛaba abɛsan initial agreement a wɔma yɛ sika ma yɛde ayɛ Santase runabout to Asopa interchange no, yɛayɛ no dual carriage. Ɛno ɛho anammɔtuo na yɛtu a yɛsrɛ yɛ nuanom sɛ ɔmo tu fɛ na ade ade sɛdeɛ yɛde to wɔn anim so wɔn atie, wɔn agye atom sɛ wɔn nyinaa ɛbɛtu, ɛna wɔn asrɛ sɛ yɛmpɛ baabi ɛma wɔn na wɔn ntu nkɔ. Nti baabi a yɛde wɔn bɛkɔ no, ɛno ho anammɔtuo ne ho ahoboaboa na yɛyɛ. Nti yɛda yɛn nuanom a wɔwɔ saa stretch, titiri ne sikafoɔ a wɔwɔ Santase runabout taxi rank hɔ no, yɛda wɔn ase wɔn mmoa ne cooperation a ka baabi saa kɔ kotu kɔfo a ka bɛdi ɔna nka aka gidigidi mi ntumi ntu, but wei deɛ wɔn nyinaa ate ase sɛ baabi a yɛde wɔn kɔ no, yɛsiesie hɔ ma wɔn pɛ, wɔn nyinaa ɛbɛfɔ na wɔn aboa ama dwumadie no atumi atu mpɔn. Ɛnyɛ no nko, Ministry of Roads nso, area Kwame Agbodza so sɛ yɛyɛ hɔ no wie a, ɛɛ ɛ ne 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 tie no nsi pi, nti yɛbɛtoa so fi Ahodwo roundabout no ayɛ dual carriage so de akɔ keka Daban ɛkwan no mu de afa Akenya Junction a bi road de akɔ pipi Daban kwan, nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ mayɛ ahoɔden mɛdi saa adwuma no nyinaa. Okay. Mayor, yɛda wo ase anɔpɛ na wei deɛ megya wa mo akɔ koraa no. Yɛn a yɛte Santase, Patase ne adeade deɛ, n'ano a China City Mall yi ba yi ne nka ɛboa yɛn paa. Agya, anwummerɛ koraa wopɔn a woto fa hɔnom adeɛ wobɛtɔ na watɔ, na awerɛhosɛm yi ba yɛ a ɛgya kokotɔ mu. Mayor se yɛgye juice so mmɔmɔ ɔmo a Na ne yɛbusa sɛ ebi a fire service foɔ ne NADMOfoɔ ɔmo adwuma ɔmo yɛ, ɔmo ne China City foɔ no bi a ɔmo ne wadi nkɔmmɔ bi a ɛgya. Yeah. Fire for report na yɛ ready, but the people sɛ police for bɛ akyi, nti yɛde ne ama police for yɛyɛ nkrataa no, yɛde ne ama police for we want to go deeper na yɛwia yɛde ho asɛm bɛkyerɛ. So far the fire de na yɛ ready, but nneɛma bi twitwi a ɛwɔ report no, nti yɛpɛ sɛ police for so bɛ. Okay, Mayor, yɛda ase. Nyame nhyira wo, Nyame nka wo ho. Mesom dɛm ase. Yo, abusuafo, wei ɛyɛ Richard Kwasi Fori Agyeman Buadi. Richard Kwasi Fori Agyeman Buadi, ɔyɛ the mayor of Kumase, ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Ne nyinaa ɛyɛ ɛnra mo a muhu no wɔ social media no so ne adeade na ɛduru baabi koraa no na kyerɛ sɛ mayor atwe praeɛ a ɔpra ɛyɛ Adum mmɔntene so ɛna ɔkyerɛkyerɛ mu ɛde kyerɛ no sɛ ne nyinaa yɛ sɛ ɛbɛyɛ a me ne wo mmienu Christmas yi yɛn ho bɛyɛ nhare yɛn ɛwɔ Adum ɛne Kumase abɔnten so, nti na ɛma no ɛtu saa anamɔn no. Ɛkuku a yɛmbɔbɔ wei ni so ɔho na yɛnkɔ. Okay, na afei yɛmmie phone lines no. Minister of Interior, yɛgu so awɔ December mu, dabi, yɛnyɛ nwura December mu, but ahead of December ne Christmas na ɛba no, Owura Muntaka se yɛnka nkyerɛ mo sɛ Christmas yi obiara ni hɔ a ɔbɛto knockout, nyɛ na ɔmo frɛ ne sɛ no firearms. Sɛ woayɛ w'adwene sɛ wokɔ sesa knockout ne hwan hwan ne adeade aba kuro yi mu a, Christmas yɛ mmɛsosɔsɔ saa nneɛma nneɛma no so nyadeɛ a yɛbɛsosɔsɔ so koraa. Yɛsɛ ɛfiri 1st December ɛde kɔsi 15th January, ɛfiri 1st December ɛde kɔsi 15th January, knockout knockout sɛm no ebi tumi to na oyɛma hyew sɛ bram na sɛ wada koraa w'ani ate. Yɛntie Interior Minister kakra. Who accompanied the gang amnesty. A 6-week amnesty window for voluntary surrender of the illicit arms, which is from the 1st of December to the 15th of January. Suspension of issuing new firearms permits for importation and sales during this amnesty. So those who want to venture into the business and want to have new licenses, they will have to wait until after this period. Temporary ban on the use of firearms in traditional celebration. And this is something that is so important to us. We've engaged all our regional ministers and we've tasked our regional ministers to get all our regional house of chiefs and our opinion leaders and chiefs to know, whilst this amnesty lasts, it doesn't really matter whether what you have is licensed or not. We just want to silence the gun in this 6 weeks. So during funeral, during festivals, all the celebration, we just don't want to see any gun there. And we are Nti wei Honourable Muntaka na yɛte ne nka no. Momfa nkyɛɛ sɛ na asɛ sound no emu na hɔ papa, momfa nkyɛɛ ba ne nyinaa ɛkɔsi sɛ December yi yɛnsosɔsosɔ knockout knockout sɛm, firearms ne adeade no, yɛnsosɔ so koraa. Bi wɔ nom ano ɔden, woda hɔ anadwo no ɛto a woahwɛ a, wobɛka sɛ nipa bɔne bi na ɛba wo so ɛwɔ fie ne nso obi na wɔtoto no knockout no ne adeadeɛ. Nti ɛho nsɛm ɛno no. Na yɛnkɔ parliament budget no so. MPs na ahyɛ ase a wɔn debate, edidi ho nkɔmɔ a, na Bolgatanga Central MP, Honourable Isaac Adongo, ɛna wɔkyerɛ sɛ ɔmo yi mu sesi a yɛtie yi, biribiara behave, biribiara ebehave na kwan so. Wɔsɛ exchange rate yi, dollar yi ɛne cedi no ebehave kama saa nso so, na inflation nso so ebehave, efisɛ ɛnɛ ministers ne aban na aba no, aban ne behave, nti obi nka nkyerɛ wɔn sɛ wɔn nso so wɔn behave yie. Wei yɛ Owura Isaac Adongo. In 2026, the inflation that you are seeing will begin to behave again. Mr. Speaker, interest rates are going to behave. Mr. Speaker, the exchange rate will behave because the people who are managing them are themselves behaving. And when you behave, the economic variables cannot misbehave. We were in a country where for 8 years, because of recklessness and lack of behavior on the part of those managing the economy, all that the variables knew was to misbehave. So inflation was misbehaving at 54%. Today, inflation is behaving because we are asking inflation stay within the medium term band of 8% plus or minus 2, and they will continue to behave in 2026. Interest rates are behaving. Now we are able to lend and borrow at 14%. We will continue to make sure that interest rate behave around that figure. Mr. Speaker, the exchange rate has behaved. Everybody knows that. That today the exchange rate fears to go anywhere near 12 cedis, not to talk about 17 cedis. It will continue to behave under the new arrangement that we are putting together. Nti wei ɛyɛ Honourable Isaac Adongo, wɔyɛ MP de ma adehye a ɛwɔ Bolgatanga Central abatoɔ mpɛsua so, ɛna budget ɛho debate no ɔkɔfa wei ɛde ba bɛtu mu. Na yɛntoa so, yɛgu so ade mu wɔ parliament hɔ no mu, na MP de ma adehye a ɛwɔ Bantama, Honourable Francis Asenso Boakye, wɔyɛ former Minister for Works and Housing, ɔsan so ɛyɛ former Minister for Roads and Highways. Ɛnɛ yi wɔyɛ member ɛwɔ Local Government and Decentralization Committee of Parliament, na ɔde nsusue bi ba sɛ nka aban no ɛde biribi a yɛato din sɛ ɛyɛ district housing scheme ɛba a, nka ɛbɛboa paa. Yɛte wɔn ayi mu aduru baabi a yɛ post doctors ɛde wɔn kɔ baabi a doctors ne sɛ wɔn nkɔ, ebi sɛ wɔ hɔ yɛ akuraase tu na ɔkɔ kora baabi a ɔbɛtena ɛne nneɛma nneɛma bebree no akɔ ebibibi. Yɛ post engineers, yɛ post professionals bi, nurses, teachers ɛne ne professionals bebree a wɔpost wɔn de wɔn kɔ regions bi ɛne district bi a wɔn mpɛ hɔ nom akɔ fi sɛ ofi sɛ biribi ani hɔ. Ne mom Honourable Francis Asenso Boakye fi sɛ nka aban no ɛde saa district housing scheme wei ɛba ɛkɔsisi adan ɛwɔ saa district ni bi, ɛma saa professional no ihu sɛ ɔkɔ hɔnom na ebi a ɔwɔ two bedrooms, ɔwɔ three bedrooms apartment a ɛyɛ kama, ɔkɔ akɔtena mu, ebi kora no a aban subsidize a. ayi ɛdan ka ne adeade nhyɛ da nkɔnkɔ ha no a, ɛno no bɛtumi attract no ama ebi a wo post no ɛna akɔ saa district anaasɛ municipal anaasɛ saa region no mu a wakɔ na wakɔ akɔyɛ adwuma, sen sɛ asɛ yɛ professionals nyinaa sɛ nyɛ Nkan a asɛ egugu Kumase ne nyinaa. Housing nsɛm no ɛso so ɛka ho. Honourable Francis Asɛnso Boakye. I think we have had a very interesting and insightful presentation and discussion. There's one thing that I want to stress on, is having the right requisite human resource for effective decentralization. The minister mentioned that you only have 10 spatial planners. How do you ensure that there is orderly development in our country if you don't have the spatial planners at the district level? I dare say that it may be even worse for architects and engineers. The primary reason that we don't have this human resource at the district level, one of them is accommodation. They don't have a good place to stay. They finish university with their colleagues, some get good places in Accra, but when they decide to go to district, they don't have any places, so they don't go. It's not only limited with architects, not only limited to planners, it's for all professionals. And that is why the health minister was complaining that we don't have health professionals, doctors in the less endowed districts. Honorable Dafeamekpor made a very important suggestion regarding district housing and the need for the health minister to liaise with the minister for housing to make sure that the planned district housing scheme, which was started when I was minister for housing, is seen as a cross-sectorial intervention so that you can get the support of all these very important ministries so that you can make a strong case to the finance minister. Should the housing minister alone go to say that I need this amount of money to do district level housing, the finance minister may not see the urgency, the importance of it. But when it's supported by the health minister, the education minister, the minister for local government, and all the other important sector ministers, they will see as a very important intervention in attracting the right caliber of human resources at the district level. So I think it's an area that, Minister, you should pay attention to in cabinet so that you can support the housing minister to help take this project off. This few remarks, I want to thank you once again for your continuous interest in matters of decentralization. Thank you very much once. Nti wei ɛyɛ Honourable Francis Asɛnso Boakye, wɔyɛ MP de ma adehye a ɛwɔ Bantama. Bantama Asɛnso Boakye no, ɔyɛ former works and housing minister, ɔsan so ɛyɛ former Roads and Highways minister. Sesei ɔkɔ ɛyɛ Parliamentary Select Committee on Local Governance ne Decentralization no a, wɔyɛ member ɛwɔ hɔnom. Ɛna budget workshop no a na ɔmo yɛ over the weekend no, ɛna ɛgya toato adwene di nkɔmɔ no, ɔde wei ɛto ɛyɛ aban anim sɛ ɛbɛboa, bɛboa pa. And it's true, ɛbɛboa. Yɛwɔ professionals bebree wɔ hɔnom a region no koraa no transfer na kɔ mu a wɔnkɔ, ɛna mpɛ sɛ wayɛ w'adwene sɛ wɔde ne ɛkɔ saa region ne district bebree naa n'ano koraa. Mi tiɛ sɛ psychologist o, sɛ Ghana ha sɛ ɔmo yɛ about sɛ 50 o, sɛ ɔmo nyinaa ɛnyɛ Kumasi, Accra ɛna aban ɛde ɔmo egu hɔ nom, ɔnkɔ so. Ɔho te sɛ yɛanyɛ biribi saa ma anyɛ biribi te sɛ an incentive ama wɔn a wɔn bɛyiyi wɔn ani saa. Abusuafoɔ, former First Lady Maame Nana Konadu Agyeman Rawlings na yiyɔ no deɛ yɛteɛ ɛno a n'abusua ne Ghana man di nkɔmmɔ. Former First Lady Maame Nana Konadu Agyeman Rawlings n'abusua ne Ghanafoɔ di nkɔmmɔ, na abusuapɛni Ɔheneba Kwasi Abɛyie ɛna ɛgyina abusua no nyinaa nan mu ɛde ayie ne nhyehyɛeɛ ɛto yɛn anim sɛ Nyankopɔn yɛ adom a, Efiada November bosome de ɛtɔ so 28, 28 November, ɛna wɔn bɛyɛ no ayie. Na ɛno nso so, wɔn wie a, wɔn nyɛ ayie biara biara wɔ baabiara. Wɔn wie a, wɔn nyɛ ayie biara wɔ baabiara bi. Wɔn wie, wɔn apɔn na obi akɔ ne fie. The funeral activities will commence at 7 a.m. to the arrival of the cortege at the Independence Square, Accra. Independence Square. The official tab and the family the blast. And there will be no official cloth. In the dinner. It's not so rare. The funeral at Independence Square is open to the general public, and the public is hereby invited to participate fully. Security and protocol officials will direct all mourners to their seats. The funeral is ceremony on Friday, 28th November, will be the final funeral rites, and there will be no other funeral ceremony after. Nti wei yɛ abusuapanin Ɔheneba Kwasi Abayie na ɔdii ne wɔfa asefoɔ, ne nananom ne abusua no nyinaa anim a wɔde saa nsɛm yi ato dwa no. Nti Adwoa Kwadu, the late Nana Konadu Agyeman Rawlings, Adwoa Kwadu n'ayie no yɛ 20, 28 November, 28 November. Ntomatwa biara ni baabiara, mesrɛ wo, ntwa ntoma biara wɔ baabiara. Wɔn wie Friday no nso so a, wɔn apon so ho nyɛ any other funeral biara. Ɛyɛ state no, ɔman no ɛna yɛhyɛ no animuonyam sɛ yɛ former first lady na yɛayɛ no ayie. Abusuafoɔ, ma menkɔ Kenoga Herbal Hospital. Yɛkɔ Kenoga Herbal Hospital, yɛde abibiduro kann ɛna yɛde sa yadeɛ. Yɛn ɛna yɛde Thyme Herbal Mixture ɛbaa dwa so. Ɛgu so ara wɔ dwa so. Monom bie, moadi ho adanseɛ. Ɛna yɛsan so de Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture ɛso so aba dwa so. Moanom bi, moadi ho adanseɛ. Na kyerɛ sɛ yɛn no yɛn adwuma ho te. So wahu? Adwuma ho te. Nti wo yadeɛ no, wode ba yɛ hɔ ɛne sɛ yɛtu aseɛ ama wo ɛyɛ bɛfo a. Me nua Makyɛn. Yoo, ɔhene ba, megye wo so dodo, Nana. Na wo ho yɛ? Adom ara kwa, na makyɛ wo so ɛ. Awurade adom me soso me ho yɛ. Ahoɔfɛ naa. Mm, mesuasua wo. Ɛsɛ wo na mesua wo because baabi a the way a wo talk in paa. I like your trademark. Wow, medase, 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 medase. Anɔpɛ ma mentie wɛ. Yo, abusuafoɔ ne adɔfoɔ a eh, mohwɛ Sompa TV na afei so motie Sompa 93.1. Anɔpɛ yɛde nkyea kɛseɛ na ɛfiri KNG dwumakuo a yɛde Thyme Herbal Mixture ɛyɛ Aduru a ɛretu ntiridie anaa malaria ase de afiri hɔ koraa. Wodidi w'anum nyɛ wo dɛ. Mepakyɛw pii nya thyme herbal mixture no bi na nom. Na afei nso so woakɔwura tokuro bɔne bi mu, wodwonsɔ a bɛma mu de wo pɛpɛpɛ, saa nso pɛpɛpɛ na honam no nyinaa yɛ wo mmerɛ. Woakɔte nna mu yareɛ bi a, mesrɛ wo, nya thyme HH herbal mixture ne ne capsules na bobɔ bi na wobɛgyina brane. Mɛsrɛ wo sɛ pharmacy shops Drug store ne herbal shop biara so so no, wobɛnya ɛyɛ yɛ nnuro yi bi atɔ wɔ hɔ nom. Saa na yɛde nkyea kɛseɛ so de refiri Kenoga Herbal Clinic, Kenoga Herbal Clinic. Na KNG na ɛwoo Thyme Herbal Mixture, ɛwoo Thyme HH Herbal Mixture. Ɛna dodoɔ no ara su afrɛ Dɔkta Nana Ɔtafiri Gyaa sɛ, Dɔk, Adaworoma, boa yɛn na yareɛ nkaeɛ no nyinaa so nka biara so piti na yɛn nso yɛntumi mmrɛ bi na yɛmmɛgye yɛn ayaresa. Agya ɛbɔ agya ɛbɔ o, agya nya abɛdu. Kenoga Herbal Clinic yɛasoɛ no wɔ ɛserɛ so adagya, ɛserɛ so adagya. Ɛhɔ na Dɔkta Nana Ɔtafiri gya wɔ a ɔbɔ adwuma dendeenden for 15 to good eh, 16 good years ni a yɛn ho mmaa mfomsoɔ biara. Yɛaduro wɔ adwaman so a ahyeta wiase afanaa nyinaa na yɛde bɔ adwuma gye ayaresa. Mesrɛ wo ma memfa number yi nto dwa na gye, ebia wote kaa mu wobɛsi bi so a woawura o free office bi. Gye number yi, frɛ dɔkta sisiɛ ne no ntwetwe nkɔmmɔ. Frɛ wɔ 0202. 0202. 04. 04. 00. 00. 53. 53. 0202. 0202. 04. 04. 00. 00. 53. 53. Anaa 0278. Anaa 0278. 37. 37. 30. 30. 18. 18. 0278. 0278. 37. 37. 30. 30. 18. 18. Yo, abusua yɛntwetwe nkɔmmɔ kakra, simma kakra a ɛda yɛn anim no, yɛnhwɛ mmarima a yɛayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, mekasa ba sexual weakness, mmaa a yɛn nso yɛnni anigyeɛ, yɛnni atenka wɔ mpa mu, yɛn mmerɛ aduru so sɛ yɛbɛsua biribi na yɛahunu ne farebae, na afei nso yɛahunu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsa. Na kwan a yɛbɛfa so asa no deɛ, ɛyɛ Kenoga Herbal Clinic a ɛwɔ ɛserɛ so adagya. Mede nneɛma mmiɛnsa na ɛreka abom ayɛ no baako. Menka no sɛ nansa yi wohwɛ a, eh, barima a wo release easily, anaasɛ menka sɛ wokɔ osie anim a sesie a na woagyae mu. Saa nso so pɛpɛɛpɛ na barima a sɛbi otadua mu nso so ayɛ mmerɛ. Ɛna afei nso so mɛka sɛ barima a ɔnni ahoɔden wɔ mpa mu agodie koraa. Saa nneɛma wei na ɛka bom bɛka no sexual weakness. Saa nso so na ɔbaa a ɔno nso kɔ mpa mu a ɔte yaw. Ɔbaa a sɛbi ɔbu ne nsa a ɛnsisi soɔ, nka wo sɛ ɔbu nsa a bosome na ɛwɔ sɛ ɔsan bu nsa no, wei deɛ ɔbu nsa a bɛhu sɛ naawɔtwe anaa naawɔtwe mmienu na wasa abu wo nsa biom. Saa nneɛma wei nyinaa ma wo bɛyɛ mmerɛ wɔ mpa mu a kyerɛ sɛ ma wo mpa gurom agodie no kɔ fam. Na me sɛ ka wei no mɛ groupi no two, ɛkwan a ɛfa so de ba no. Ɛkwan a ɛfa so de ba no mɛka sɛ yɛwɔ medical causes ɛne yɛsan wɔ physical causes. Na medical causes no bi ne sɛ, ebi wɔ nom a na ɔwɔ yareɛ a yɛfrɛ no asikyire yareɛ. Sɛ asikyire yareɛ bɛtena wo nipadua mu a, ɛma wo insulin no nyinaa yɛ mmerɛ, saa nso na ɛma wo hormones no nyinaa nso tumi bɛyɛ mmerɛ. Nti wowɔ diabetes a, ɛko tia wo mpa mu agodie. Ɛno na ɛde sexual weakness ba. Na mpanimfoɔ se bɛrima na ɛkɔ tie bɛseɛ, nanso na sɛ wokɔ tie a wontumi mmɛse, ɛfiri sɛ wo mpa mu agodie kyerɛ sɛ ɛkɔ fam koraa. Na meka yi nyinaa nso no, sɛ barima wantumi amma ɔbaa ani angye wɔ mpa mu a, nokwasɛm, anigyeɛ mma fie hɔ da. Sɛ yɛfrɛ binom sweetheart, yɛfrɛ ebinom honey, na yɛfrɛ bi darling no, wo deɛ saa din no yɛnto wo din, Kwadwo papa ne yɛafrɛ wo simple, weɛ saa, na all because sɛ womma anigyeɛ mma fie. Womma ɔbaa no ani ngye. Saa nso na ɔbaa a ɔno nso so nni atenka. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a meka sɛ ne libido wɔ fam paa, obi wɔ hɔ nso ɔntumi nreache no orgasm. Fa w'ani kyerɛ Canoga Herbal Clinic na yɛnkɔ wo mmoa. Yɛbɛboa na yɛde yɛn aduru aka wo wɔ aberɛ a yɛn nnuro chemical biara nnim. Ɛyɛ pure organic, 100% organic. Ɛyɛ nnubena, nhahama ne nnua nhini a ɛyɛ korɔgyee na yɛde afa abɛɛfo kwan so de afa mfidie mu na ɛkyɛ sɛ yɛde sa wo yareɛ. Na mese kyerɛ mu a mekɔ so a meka yi nyinaa no, wobɛhwɛ obi wɔ hɔnom a seesei no ɛɛ meka sɛ ne mogya no ntumi mflow sɛnea ɛwɔ sɛ ɛtumi flow. Ne blood no nyinaa clɔte clɔte. Ɛno ɛba saa ɛno nso tumi ma woyɛ mmerɛ wɔ mpa mu. Ɛna obi wɔ hɔ nso so a ɔnya stroke, ne ntini mu nyinaa asisi. Ɛyɛ dwodwoɔ yareɛ asɛm na meka yi. Ɛno nso so ma wo mpa gurom agodie kɔ fam. Ɛna obi wɔ hɔ nso so a wayɛ surgery. Ɛno nso surgery nso so tumi ma wo mpa gurom agodie kɔ fam. Ɛfiri sɛ meka wei no nyinaa no, obi wɔ hɔnom a ne nerves no nyinaa asisi all because sɛ Mogya no a ɛwɔ nipadua no mu a ɛwɔ sɛ ɛtumi di aforosiane, saa ara nso na nsuo a ɛne mogya yɛ adwuma wɔ nipadua no mu no nyinaa no, ɛntumi nyɛ deɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Ɛba sei a, na kyerɛ sɛ wei no no yɛ medical causes no bi. Nti sɛ wo experience saa problems yi a merebobɔ so yi a, ɛbɛma woanya sexual weakness. Nti woahu sɛ ɔmpa agorɔ mu agodie, nansɛ ɛtɔ sini a, mepaakyɛw ɛne ɛtutu mmirika. Fa w'ani kyerɛ Kanoga Herbal Clinic, yɛasoɛyɛ na yɛnkɔ wo mmoa. Na ansa na mɛkɔ ɛyɛ mɛka sɛ physical courses no so no, mepakyɛw saa gye number yi sesiei. Doctor atena ase, ɔtena ase firi anɔpa nonsia kɔpem anwummere nonsia, saa nso na ɛfiri Dwoada kɔpem Memenda. Frɛ doctor sesiei na ɔne wo ntwetwe nkɔmmɔ. Frɛ yɛ wɔ 0202. 0202. 04. 04. 00. 00. 53. 53. 0202. 0202. 04. 04. 00. 00. 53. 53. Anaa 0278. Anaa 0278. 37. 37. 30. 30. 18. 18. 0278. 0278. 37. 37. 30. 30. 18. 18. Yo, saa nso so na woyɛ obi nso so a waa wayɛ ama wanya depression. Meka depression a, wei no yɛ out of stress. Stress deɛ mɛfa no sɛ mmerɛyɛ no anaasɛ brɛ no ɛba a, ɛno deɛ for short time na ɛkɔ. Na obi wɔ depression no, ɛno deɛ ɛba a ɛbɛtena ne so ayɛ dɛ akyɛ all because of bi a adwendwene, activities bi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ a ɔntumi nyɛ, ne nyinaa tumi de depression ɛba nipadua no. Sɛ saa nneɛma wei no woamma honamdua no anaa adwene no anyɛ free na ɛbɛtena nipadua no so a, ɛno nso so ma wotumi nya sexual weakness. Saa nso so na brɛyɔ, wo brɛ bebree, ɛyɛ tiredness, ɛno nso so tumi ma wonya sexual weakness. Ɛna old age nso so, obi wɔ so a ne ne nyini no anaa ne age no kɔ nkan, ɛno nso tumi ma wonya sexual weakness. Na yɛreka sexual weakness yi nyinaa, anigyeɛ nni fie a, ɛyɛ barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu. Saa nso na anigyeɛ nni fie a, ɛno nso yɛ ɔbaa a wɔtwetwe ne ho wɔ mpa mu. Nti ɔdɔfoɔ a wohwɛ me na wotie me, sɛ ɛyɛ mpa mu agodie na atɔ sini nko ara deɛ a, tutu mmirika. Kanoga Herbal Clinic yɛasoɛeɛ no wɔ serɛ so adagya. Mepakyɛw woreba ɛserɛ so a, wobɛtumi anya car no bi wɔ eh, Kumasi mpɔtam ha baabiara wobɛtumi anya Putuogya ɛserɛ so car. Wo deɛ wodu ɛserɛ so a so wobɛsi Ophelia Junction. Wosi Ophelia Junction a, taxi rank bi wɔ hɔ, ka kyerɛ taxi drivers no sɛ mpakyɛw merekɔ Adagya na mɛsi wɔ Sakora Junction. Wosii Sakora Junction no pagya w'anim tentenso a, wobɛhunu Kanoga Herbal Clinic. Ɛyɛ ultra modern clinic a ɛso bi mmaa da. Ɛhɔ fɛfɛɛfɛ kamakama, serene area a kyerɛ sɛ biribiara da n'akwan mu. Anaasɛ wode wobisa sɛ Time foɔ no baabi a wɔwɔ no a, yɛbɛtene yɛn nsa de akyerɛ wo. Wo deɛ woduru ɛyɛ Roman Hill anaasɛ Aboabo station, wobɛnya adagya car straight de aba Yasoɛeɛ. Saa nso so na woduru Adum Nsuase anaasɛ Kejetia a, police station hɔ nom ara, Adum police station hɔ, mpakyɛ hɔ nso wobɛnya ɛyɛ adagya car straight na wode aba Yasoɛeɛ. Wofiri Adwoso mpɔtam na ɛba a, si wɔ Anwraga junction, ɛhɔ nso wobɛnya adagya car straight na wode woduru Adagya a, wosi wobɛsi wɔ Sakora Junction. Na Kenoga Herbal Clinic, ɛnyɛ ɛna mu yareɛ nko na yɛhwɛ anaasɛ barima a wayɛ mmerɛ, ɔbaa a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu nko ara. Ɛfiri wo nipadua no mu, wo soro bɛsi wo fam, honam akwaa no nyinaa, yɛakodare wɔ mu pa ara kyerɛ sɛ dɔkta bɔ adwuma dendeenden. Na meka wei nso so, woyɛ obi a wanya liver failure anaa kidney failure, wo saabo anaa wo brɛboɔ no ɛho atekyema a, Kenoga Herbal Clinic yɛbɛboa no anya ayaresa. Obi wɔ hɔnom a ɔtena ɔnni mmerɛ ne adaagye a ɔrekɔ aspiti akɔ runne labs anaasɛ ɔrekɔ ame adiagnose ne nipadua no nyinaa ne yɛahunu deɛ ɛrekɔ so wɔ nipadua no mu. Nkanka ne yɛn mmarima titiriw, yɛnnya adagye mma yɛn nipadua. Yɛtu yɛn kaa a, yɛbɛnya abotere akyɛke oil, yɛbɛkyɛke nsuo a ɛwɔ kaa no mu, saa na yɛbɛkyɛke yɛn tyres ahu sɛ biribiara yɛ okay ansa na yɛamovi kaa no. But yɛnya mmerɛ ne adagye akɔ hospital ne akɔ runne labs no, ɛno ne yɛ boakye bi din. But wohwɛ yɛn nuanom mmaanom ne yɛn yerenom deɛ a, biribi ketewa bi tɔ osim a, na ɔdi mmirika na waduru asopiti. Enti mepakyɛw sɛ ɛyɛ ulcer, duodenal ulcer, peptic ulcer, bra yɛasoɛ yɛbɛboa no anya w'ayaresa. Arthritis, mepakyɛw woba Kenoga Herbal Clinic yɛbɛtu aseɛ de afiri hɔ. Dwodwoɔ yareɛ a ɛyɛ stroke, mepakyɛw ɛno nso so deɛ yɛte ne tɛ sɛ ɛyɛ mild stroke, nnipa no ne ntini mu asisi, ne nan ɔntumi nyɛ no hwee, ne nan ayɛ titiritii, wo ti na ɔnte, saa na ne nsa akɔyɛ. Obi wɔ koraa ɔda mpa mu a gye sɛ yɛdane no anaa yɛbɔ no diapers, ɔntumi nyɛ ne nipadua no hwee. Fa w'ani kyerɛ Kenoga Herbal Clinic yɛasoɛ yɛbɛkɔ wo mmoa. Na afei nso so no mɛsrɛ Yareɛ biara a ɛwɔ nipadua no mu, wo soro si wo fam, mmerɛ no nti yɛntumi mbobɔ ne nyinaa so. Mepaakyɛw fa w'ani kyɛ Kanoga Herbal Clinic. Yɛwɔ ɛserɛ so adagya. Mesɔre so koraa no, saa gye number yi na frɛ doctor. Ɔwɔ nipa ho mmerɛ, ɔwɔ nipa ho adagye fi sɛ ɔte akonwa so. Frɛ no na ne Nana Ɔtafrigya ɛtwetwe nkɔmmɔ. Frɛ wɔ 0202. 0202. 04. 04. 00. 00. 53. 53. 0202. 0202. 04. 04. 00. 00. 53. 53. Anaa 0278. Anaa 0278. 37. 37. 30. 30. 18. 18. Frɛ Kanoga Herbal Clinic sisi a ne Okay. dɔkta twetwe nkɔmmɔ. Ok medase medase nyame nka. Sɛ woannya mmerɛ anhwɛ nipadua no a, so wahu? Sɛ woannya mmerɛ anhwɛ nipadua no a, so wahu? Eh, nipadua no, mmerɛ so so bɛfa nom akɔ, so wahu? Nti mesrɛ wo a, ma no nyɛ ntiantia na Doc nhwɛ wo na kɔgye w'ayaresa. Yadeɛ biara, kɔ. Na yɛbɛhwɛ wo kama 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 kama. So wahu? Kama kama kama. Nti na wowie so so a wagye wɔn Thyme Herbal Mixture ɛne Thyme HH Herbal Capsules no bi na wanom. Thyme Herbal Mixture no deɛ ɛyɛ malaria, w'anum ato ɛne fever fever sɛm no ɛreteetee wo a, wonya Thyme Herbal Mixture a ɛtu ne nyinaa ase de ma wo. Na Thyme HH no ne ne mixture ne ne capsules no ɛno nso so aboa wo. Kwasi Broni ka biribi sɛ general well-being. Woyɛ obi a wotaa dwonsɔ ntɛntɛntɛntɛntɛm, ya gye sɛ yadeɛ bi ankɔ wuom, ɛbɛba abɛkra wo. Wonya Thyme HH Herbal Mixture ne ne capsules a, general wellbeing, general, da biara na wayɛ kama, da biara na wayɛ fɛfɛɛfɛ, kamakamakama. 0244 417669, 0244 417669 ɛne yɛn ni nkɔmmɔ. Yas toothpaste ne ne brush. ɛna yɛde retwi yɛ se. Yas toothpaste ne ne brush no, ɛno a ɛna yɛde retwitwi yɛ seɛ. Ɛma wo se no pae fitaa. Toothpaste no, ɛsan so ɛma wo se no ahoɔden, ɛma green green no a ɛgyinagyina wo se ase, Ghana map ne Africa map no a adrɔdrɔ wo se no ase nyinaa no, ɛfiri hɔ nom kamakama. Wei ɛyɛ Yas toothpaste ne ne brush. Ɛwɔ mu ahodoɔ bɛyɛ tre. Yɛwɔ Yas Total Care, Yɛwɔ Yas whitening toothpaste ɛne yɛwɔ Yas herbal toothpaste ɛne yɛwɔ brushes a ano ɔden, yɛwɔ deɛ ano ɔmmerɛ, yɛwɔ nkwadaa deɛ, yɛwɔ mpanimfoɔ deɛ, yɛ a ne nyinaa no a wotɔ bie. Na afei yɛanom nsu papa, Kangen Enagic drinking water. Kangen Enagic drinking water no a ɛna seesei yɛ no no. Mese ɛyɛ nipadua no mu zoom line o. Wodeɛ di wo fufuo no, di w'abeteɛ no, di wo banku no, di wo dɔkono no na wodeɛ no nom nneɛma no. Obi wɔ nom ase agye sɛ mekɔ kɔbɔ ase ansa na madi me fufuo, agye sɛ mekɔbɔ ase ansa na madi me di awuo, agye sɛ mekɔbɔ ase ansa na makɔ akɔdi me dɔkono no. Wodeɛ kɔ na kɔbɔ aseɛ no na ɛbɛdi dɔkono no gu so. Wowie a, pɛ Kangen na no nom. Ghana ha sei, nsuo baako a ɛyɛ alkaline, so ɔte aseɛ, yɛ a akwala a yɛawɔ no foforɔ koraa nyɛ yɛtumi de ma no ɛma no yɛyie, ɛyɛ Kangen Enagic drinking water. Sɛ woyɛ obi a ebi a yareɛ bi atenatena wo so akyɛ ne adeade a, kyɛngye wo nsuo no na nom Kangen hwɛ adeɛ waa, wobɛdi ho adanseɛ sɛ ɛnyɛ aduro deɛ, nanso ɛtɔ da a yɛduane a yɛdie, yɛn nsuo a yɛnom ne mframa a yɛhome no, ɛno ne yadeɛ bebrebe no o. Nti wodeɛ sesa ɛyɛ wo nsuo kakra na nom Kangen hwɛ adeɛ, wobɛhyia me no wadi ho adanseɛ. Abusua, sɛ wopɛ bi atɔ, wopɛ bi atu atɔne, baabi a wowɔ no, wopɛ sɛ wohu sɛ obi wɔ hɔ a wɔtɔn bi a wobɛnya bi atɔ a, frɛ telephone number yi: 0241 449191, 0241 449191. Ɛna yɛkɔ Kingdom Herbal Center. Kingdom Herbal Center, yɛwɔ Kingdom Garlic capsules ɛne ne bitters ɛwɔ hɔ, ɛne yɛwɔ Kingdom Ginseng Power capsules, ɛne yɛwɔ Kingdom Tremendous capsules ɛwɔ hɔ nom a saa nnuro yi nyinaa Food and Drugs Authority mpanimfoɔ agye ɛde ato mu. Kingdom Garlic capsules ɛne ne bitters no, abusuafoɔ, deɛ ɛkyɛ ne sɛ woyɛ obi a stroke so ohu stroke aka watoɔ, ebubu gu hɔ, wogye ho baabiara nye wotena aseɛ ne sɛ wo nan ase taatae ɛyɛ bɛfu a, abusua, kɔpɛ Kingdom Garlic bitters ɛne ne capsules no bi na ne nom. Ɛna woyɛ obi a wayɛ kyɛkoo dodo, saadeɛ ne dɔɔso, cholesterol no ɛyɛ too much wɔ system no mu a, kɔpɛ Kingdom Garlic capsules anaasɛ ne bitters na nom, wobɛdi ho adanse akyerɛ me. Na afei mmarima no, mo nso mo deɛ, Kingdom Ginseng Power capsules so ɛma wo power ama watumi adidi w'anum, adidi w'ayɛ ase na watɔ pa ɛde ahyɛ twɛdeɛ mpogyankurumpɔ di animonyam ama yɛawo sɛ yɛ ɛyi ama yɛase adɔre sɛ mpoano anwea no so. Wahu Kingdom Ginseng Power capsules no, ɛna Tremendous capsules no, wɔbaa ɛbɛsa asiesie o ama wayɛ virgin bio so. Wahu ɛbɛma hɔnom akye ayɛ kumaa bi so ho, nti bɛrima ne ba hɔ a, frem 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 dɛdɛdɛdɛdɛ, sikyire mpo mfa no ho. Kingdom Tremendous capsules ɛno no, frɛ yɛn 0597 298855, 0597 298855, ɛna 0559 761144. Abusuafoɔ, Food and Drugs Authority mpanimfoɔ agye nnuro nyinaa tom, ɛno nti pharmacy shops ɛne drug stores ahodoɔ no mu ɛnyɛ na koraa. Afei yɛkɔ Sister Kidi Glamour. Sister Kidi Glamour, hɛ, nkwadaa no wɔn ntaadeɛ, wɔn mpaboa, wɔn kyɛ, wɔn socks, wɔn andi ɛne wɔn inners ne adeade nyinaa ɛhɔ ɛne yɛkɔ akɔtɔ no. Woyɛ obi a wafa afuro ɛne yɛse yama wo list bi, fa list no kɔma Sister Sister, wate aseɛ, fa kɔma Sister Sister na ogyi ne nyinaa ma wo. Ɛboɔ no nso so da fam bɔkɔɔ. Nneɛma no nso so ɔde ma wo no nso so no ɛyɛ original a, hey, akwadaa no ɔbɛhyɛ no afebɔɔ, ɛnyɛ wɔhyɛ ne sɛ ɛteteɛ mpaboa no, wɔhyɛ ne sɛ ɛsɛyɛ ɛba no. School bags nom, wɔn shoes, wɔn sandals, biribia biribia ebi wɔ Sister Kidi Glamour and Wardrobe. All parents na wode akwadaa ne kɔ no, wososo ataade a wohyɛ akɔ adwuma, deɛ wohyɛ akɔ asɔre, deɛ wohyɛ de akɔ meeting bi, wohyɛ de akɔ dinner bi, occasion biara, ataadeɛ original, bags, shoes ɛne belt nom ɛne accessories ne biribiara ebi wɔ Sister Kidi Glamour. Yɛwɔ Ahodwo Atenga Junction, baabi a ɔma bɛbie China Mall bi no opposite hɔ a Fidelity no, ɛhɔnom a ɛna yɛwɔ. Ɛna ahensan nso so no, China Mall ne opposite building no a Door Masters ɛwɔ mu no, ɛhɔ ana Sister Kidi Glamour yɛwɔ. Frɛ yɛn sisi a 0245 74 9199, 0245 74 9199, na ɛne yɛn ɛni nkɔmmɔ. Dwaben Rural Bank, sɛ woyɛ dwadini ebi a wakra nneɛma bi efiri China ɛna ɛba aba abɛdu koraa na ne yie ne mu no, wɔ sɛ wonya sika bi so ho na wode kɔ clear nneɛma no na wotwe yɛn ntwe wotu w'ani so so a ɛntɔ obiara anim a, Dwaben Rural Bank foɔ sɛ ɔmo branches ne nyinaa to w'ani. na nkɔtɔ wɔn anim ɛne wɔn nkɔdi nkɔmɔ. Sika bi a wopɛ biara, onneɛma no a wakra efiri China, efiri Turkey, efiri Europe aba abɛduro no a ɛwɔ sɛ wokɔ clear no, yɛma wo sika na wode akɔ clear nneɛma no na wayi atɔn no buronya yi, na afei wode sika no aba abɛto baabi a ɛda. Buronya yi soso no, goods bi apae yɛ a wopɛ sika akɔfa bie na waba abɛtɔ no quick so ɔho na wasase de nipa no sika akɔma no a, ɛne Dwabe Bank ɛni nkɔmmɔ sɛ sika no yɛde ma wo so ho na de akɔfa saa nneɛma na apae no. Buronya no sɛ buronya no, it goes with nneɛma bi so ho. Onya bi a papapapa wobɛtɔn no sisi a na de nipa no sika akɔma no a, Dwabe Bank sɛ bowura yɛ branch biara mu na ne managers no nkɔdi nkɔmmɔ. Yɛwɔ Asɛmpa loan wɔ hɔ, yɛwɔ Ɔbaapa loan scheme ɛwɔ hɔ, yɛsan so ɛwɔ savings account ne account ahodoɔ pii no wɔ hɔ nom a emu biara no wɔn yɛdi ho nkɔmɔ a yɛsɔ mu ne aboa wɔ. Woyɛ obi afei na wastart bodua bodua bi, wowɔ container bi anaasɛ wowɔ store bi a wagyeɛ ɛna wopɛ sika fa nneɛma gum, wokora de aberante ababaawa afei na wopɛ sɛ wohyɛ abrabɔ n'ase a, Dwabe Bank sɛ bra o, bra na ne yɛbɛdi dwa na yɛbɛboa wo paa. Branches no dɔɔso. Yɛwɔ Dwaben, yɛwɔ Adwo so, yɛwɔ Ɔnwe wɔ Fumasa, yɛwɔ Bongre, Sipɛti mpo mu, Roman Hill, Adehyeman, New Road, Pankorɔ no ne aboa so nyinaa. Yɛwɔ hɔnom a yɛgye wo na yɛaboa wo so ɔte aseɛ. Afei yɛkɔ Polytank. Polytank sɛ December yi so yɛahyehyɛ giveaway promo ɛkwan soronko koraa so ɛde ɛma wo. Polytank yɛde de December giveaway promo no kyɛ sɛ yɛahyehyɛ no kama kama kama. Yɛsɛ tɔ adeɛ na yɛnkyɛw adeɛ. Nkanka ne sɛ bi a wotɔ yɛ product bi a yɛato din sɛ ɛyɛ Sumo anaasɛ Sumo super model no so ho, wotɔ mu biaa kyɛ sɛ ɛne akyɛdeɛ no dewa ɛna wɔwɔ ne tua sɛ yɛwɔ Polytank emu ahodoɔ bɛɛ kyɛ sɛ bɛɛ sɛ ɛnan yi o, sɛ bɛɛ four models ɛne yɛwɔ. Yɛwɔ Hippo, yɛwɔ Rambo, yɛwɔ ɛyɛ Sumo no, ɛne yɛwɔ Sumo super no nso so ɛwɔ hɔnom a Polytank December yi sɛ wobɛtena fie a, wo sɛ December yi ne Christmas yi ne ɛgya New Year na yɛkɔ akɔdi no, holidays wɔ wɔ mu, wote fie na sɛ nsuo ne mflow a, wobɛyɛ dɛn no ama w'ani aka fie hɔnom? Yɛbɛdware, yɛbɛyɛ aduane, yɛyɛ aduane a yɛde nsuo no ɛna ɛyɛ so ho, yɛbɛclean clean fie hɔnom. Ɛwɔ sɛ nsuo no flow saa. Nsuo no bɛ flow so so a, na wo make sure sɛ ɛyɛ Polytank ɛna wo fixeɛ ɛwɔ fie hɔnom na nsuo no flow tatatata saa da biara na ama buronya no die ayɛ yɛ dɛ. Nti wɔyɛ promotion soronko a ɛyɛ Polytank yɛde ɛhyehyɛ so ɛwɔ ɛyɛ ɔman mu. Nti baabi a wowɔ biara, sɛ yɛ Kumase, sɛ yɛ Accra, sɛ yɛ Sunyan, sɛ yɛ Techiman, sɛ yɛ Takorade, sɛ yɛ Cape Coast, sɛ yɛ Tamale na wowɔ, promo no egyina mu. Tɔ Polytank so ho, ɛyɛ Sumo anaasɛ Sumo super no anaasɛ bi a Hippo anaasɛ Rambo no, tɔ bi na yɛnkyɛw nneɛma bebrebee na fa ɛkɔ efie hɔ nom so. Mpa akyɛdeɛ enyanka no yɛgu so ɛka mo sɛ afe no nso sei na wɔn nso wɔn bɛdidi o, wɔn bɛhyɛ, wɔn bɛnom. Ɛno nti ɔdɔfoɔ, ka yɛn ho na yɛmfa sɛdeɛ nhyɛ nkwalaa no ne nyanka ne akunafoɔ no wɔn mfunum. Ɛno nti sɛ yɛ ntoma, sɛ yɛ aduane, sɛ yɛ ɛmo, sɛ yɛ anwa, sɛ yɛ biscuit deɛ, wobɛtumi biara fa bɛka yɛn ho na yɛmfa mma nkwalaa no ne akunafoɔ no. Ebia wopɛ sɛ woyɛ wo deɛ ne sika a, mobile number no ɛyɛ 0598 559802, 0598 559802. Ɛdeɛ yɛbɛba ɛyɛ Tara One Media anaasɛ Blessed Foster. Ɛna end of month prayer first no ɛso so ɛba so. Wɔyɛ 7 days of calling the glory of God, 7 days of calling the glory of God. Wei ɛyɛ mmea mɛ waafo wɔ ho yɛ a awieyɛ berɛ mu Nyankopɔn de ne di dwuma ɛkwan soronko so so ho. Sɔfo maame ɔhene ni ada zo a Mrs Genevieve Abirifa yɛ boa ɛna kyɛ sɛ yɛde dwumadie wei ɛhyehyɛ soɔ na ɛhyɛ aseɛ 22nd November ɛde kɔsi 29, 7 days prayer marathon paa. Anɔpa session no ɛyɛ ahomakye anɔpa paa 5 o'clock ɛde kɔsi 6 o'clock anɔpa no. Ɛno yɛ TikTok ne yɛgyina mu hiri bababa hiri bababa so wɔn. Na anwummerɛ nso so deɛ no ɛyɛ 5 ɛde kɔsi 6, ɛno nso so yɛ TikTok saa ne yɛde biribiara akɔ wie 29 no ɛwɔ Cultural Center anɔpa 7 ɛde kɔsi ɛyɛ anɔpa 9, Kwasi Aidan Hall. Yɛgyina ɛyɛ First Samuel nwoma no ɛyɛ chapter 30 verse 1 to 19 ɛne yɛgyina soɔ. Ɛma werɛ sɛ 7 days no nyinaa so so no yɛde ɛyɛ funu toɔ na ɛma werɛ mfi sɛ wo token ɛne wo communion wine. Ɛne wo paanoo, bread, no nso so no, wobɛma no abɛn woɔ. Woyi sɛ Sɔfo Maame ɛyɛ Ɔhene Ni Adazoa ɛna ɛdi anim no a, other speakers bi te sɛ Prophet Paa, Apostle General Musi Sɔsɛe, singers bi te sɛ Minister Audrey, IBJ, Adepa Ruth no mu nyinaa ɛbɛka yɛn ho na kyerɛ sɛ yɛafa yɛn nhyira na afe foforɔ no a yɛkɔ akɔwura mu no, yɛne papa bi a ɛwom biara no yɛatumi afa. Afei Yaa Grace yɛnka yɛn asɛm. Yɛnke asɛm, yɛnke asɛm, yɛnke asɛm, yɛnke asɛm, why? Enti mehyɛ aseɛ firi nhyɛ aseɛ firi he Greater Accra Central Eastern Volta ɔho yɛmfa yɛmfa deɛ okay ɔde ato so Greater Accra Eastern Volta Oti so ho ne fa Central so ka ho ya Grace fa Central ka ho Greater Accra Eastern Volta Oti and Central yɛnkɔ the next bɛɛ eh, bɛɛ 5 10 minutes yɛnkɔ so ho. Nti wofrɛ 0551 931 931, 0551 931 931, ɛna 0548 931 931, 0548 931 931. Yɛka asɛm ho mene wo ne pakyɛw sɛm. Kawasɛm, kawasɛm, kawasɛm. Mene wo ne me paakyɛ asɛm. Kawasɛm. Mene wo ne me paakyɛ asɛm. Kawasɛm. Ɔtɛmuafoɔ, mebu atɛn. Kawasɛm. Wopɛ sɛ ntwerɛ anaa sawam. Kawasɛm, kawasɛm. Nti yɛnkɔ ɔma no so line sɛ ɛtu wɔ ho. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛw, din de sɛ na wokasa firi he? Ogyam ni o, nkasa firi me mfa sɛm, Accra. Ma mentie wɔ Ogyam. Na ibusa o, Dr. Bawumia okura mu a? Hwan a? Dr. Bawumia. Dr. Bawumia. Eh. Eh, wɔwɔ ha, wɔwɔ ha. Ɛna budget yi ampa mente ne nka yi sɛ bia nso nkɔɔ so. Ei, na wie nie. Eh, budget no wonte ne nka ɔho. Dabi o, yɛn ti papa na ka biribiara sɛ nka wei deɛ nka when he is going up, when he is coming down, nka ɔtuma ne nka gya ɛyɛ nsuo di. Ati papa yi wata kura atofo ɔsɛn papa yi ata na atofo ɔsɛn afanya nso maake ɛwɔ parliament hɔ. Atofoɔ se aka ɔma no atum ɔho. Atofoɔ sɛn ɛfɔ so na afanya nso ɛmaake. Ah, okay, atofoɔ sen ɛfɔ so ɛna afanya nso so maake. Yo, mate, yo. Wo so deɛ ne nyɛ bad. Yɛnkɔ ɔho. Line one. Mo mate. Hello, good morning. Hello. 0551 931 931, 0548 931 931, 0551 931 931, 0548 931 931. Hello, good morning. Good morning. Mepa ho yɛ dɛ. Mepakyɛ, Awurade adom, na wo so ɛ? Nyame adom o. Mpatɔ Sompa TV nie. Mepakyɛ an, wo din de sɛ na akasa firi he? Ah, mede Selina, mekasa firi Asuofia. Mepatɔ mepɛ ɛyi doctor bi number. Ɛyɛ a ɔba IG IBJ program no so Sundays, SDA ni no. Dɛ ɛ ɛ ɛ ɔbɛpa ama wo. Why? Ɔbɛpa ama wo. Why? Ɔbɛpa ama wo. Wei deɛ ne nka Ashanti Region koraa yɛ mine na agya. Wode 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 bɛwura mu. 0551 931 931, 0548 931 931. Hello, good morning. Good morning. Mpakyɛ, din de sɛ na wokasa firi he? Nkasa firi Koforidua. Ɛfrɛ m Nana. Yɛfrɛ wo sɛ? Nana. Wokasa firi Koforidua, Eastern Region. Mpakyɛ. Mpakyɛ, ma mentie wɛ. Mpakyɛ, na Dr. Bawumia wɔ Ghana? Mepakyɛ an. Ɛna mumisa no economy deɛ kɔ ma ɛbɛwa na ɔfa blackboard no kɔ university na ɔnso ne sɛ ɔmfa economy no ti. Ɔmfa deɛ hia? Ɔmfa board, ɔnkɔgyina blackboard anim na ɔlɛkyɛ economy no, yɛntie deɛ ɛkɔ because yɛnte nka. Yo, mate. Yɛda atofo no so ase. Yo. Nyame hyɛ, Nyame hyɛ ndc. Yo, bye. Line two ɔho. Hello, good morning. Hello. Mepakyɛ, din de sɛ na wokasa firi he? Ɛfɛ kojú kakra. Pakyɛ, wo sɛ wokasa firi he? Accra. E breaki, e breaki pa, nti mpakyɛ gyina yie kakra bi ma me. Yei. Mepakyɛ me. Mepakyɛw, ah, metie wo kasa. Yɛ pap kasa sɛ akra. Metie wo, metie wo. Ah, bakyɛw ayi, sɛ me road safety ho asɛm na mebɛka. Metie wo. Wɔn sprinter bus wɔ sɛ ɛyɛ 5 seat, ɛyɛ 4 seat. Ba wɔn seat asɛ de sɛ de kunkum pa. Ɛwɔ sɛ sprinter no ɛfa deɛ ɛfa sɛ. Ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ sprinter ɔmo ɔmo register no sɛ ɛyɛ ɛyɛ 4 seat. But ɔmo yɛ 5 seat. Ɔmo register no sɛ seat bi anfa 4 beboa. Ɛwɔ sɛ car bi yɛ sprinter bus yɛ 5 4 seat. But ɔmo fa 5. Ɛwɔ na 5 seat. Ɛyɛ ɛyɛ hefa deɛ no no hefa deɛ na ɛfa 5. Wɔn sɛ sprinter yɛ wɔn mu mmienu ɔde ɛ ɛmo de seat ne 5 seat ɛna wɔde ayɛ ne 4 seat. Mate wase. Ɛdeɛ wɔn ayɛ ne 5 seat wɔ sɛ ɛsɛ yɛ 4 seat. Mate wase nti ɛhefa na wofaa bi a wohu sɛ na ɔsɛ fa 4 a ɛfa 5. Me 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 ankasa me yɛ trɔtrɔ driver. Oh okay afei na wokyerɛ me mu yie afei na wokyerɛ me mu. Nti ɔnti accident si a wosi nipa ne nan de ne na ebubu wɔn nan mu. Okay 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 okay. Okay. Kɔhwɛ accident a asi accident nya bo ɛnyɛ nipa no seat ne na ekuku nipa na ɛwɔ kaa ne mu. Okay because of. Nti mo ka kyerɛ DVLA foɔ sɛ kɔmo register kɔmo make sure sɛ ka kaa no ɔmo make sure ɛyɛ fɔm kɔmo cars na ɛwɔ ne Kumasi to ɔbo Aboase to Accra no. Ɔmo ɔmo de na 4 seat. Okay. 4 seat no kyerɛ me mu yie. Ɛyɛ seat no esi kaa anim no 1 2 3 no ɛna ɛwɔ sɛ ɛyɛ 4 anaasɛ nipa no a ɛte row baako so no. Ɛyɛ seat na ɛwɔ kaa anim ɛyɛ 4 seat. O sisɛ? Seat na ɛwɔ kaa anim. Seat no a esi mu 1 2 3 4 no meboa. Aha, ɔsɛ kɛ ɛyɛ 4 seat, ɛni sɛ kɛ ɛyɛ 5. Okay, mate ase, mate ase. Wo wo ɔmo ɔmo seat wɔ Accra no, ɔmo ameki sure sɛ ɔmo nyinaa yɛ 4 seat. Ɔmo ɔmo yɛ 5 seat ne nyinaa yɛ Accra fɔ ne ɔmo nyɛ. Yo. Driver ni. Mate ase. Mate ase. Mate ase. Mate ase. Ɔmo ɔmo register sure sɛ car no ɔmo register no 4 seat. Mate ase. Police nso make ɛnyɛ sure sɛ car bi abɛyɛ 4 seat kɔmi yɛ driver ni ekum nipa dodo. No, me da se. There's another car ɔmo se ɔmo soso ɔmo speed a na nse ɔmo kɔ no kwan no so no ano ɔhye. Yɛse baako bi abɛyɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ Voxy o sɛ dɛ. Ɛyi Voxy ne oh obi de ɛyi bi sɛnde me Voxy ne bɛse ne nua baako bi so ka ho. Yɛse yɛaboaboa speed ɔmo kɔ no. Ɛse yɛaboaboa speed bi ɔmo kɔ no kwan no so no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ma me hwɛ sɛ ogyina so a. Hello, good morning. Good morning. Me pacho din di sɛ na wo kasa firi he? Me din de Francis, me kasa firi Pankro no bɔ nsuom. Dabi me nya mae. Why? Nya ma ho. Nya ma Pankro no. Why? 0551 931 931 0548 931 931 0551 931 931. Hello, good morning. Good morning. Me pacho din di sɛ na kasa firi he? Ɛkyɛ fɛma de kasa firi Atwumankari. Mpacho se? Hello. Atwumankari. Nkawie deɛ menya maa hɔ, why? Mɛba hɔ sisi ɛ. Why? Mɛba hɔ sisi ɛ. Mɛba ɛhɔ nom sisi ɛ. Yɛnkɔ line 2 ɔho. Hello, good morning. Good morning o. Mepacho din di sɛ na akasa firi he? Pacho yɛfrɛ Moses, mekasa firi Kyebi, region. Ma mentie wɔ Kyebi. Ah, sɛ megyina ma rotational nurses. Pacho yɛwie rotation 8 months nie. Last month na Minister of Health bɛka kyerɛ sɛ this month November 13 November yɛn sɛ bɛka yɛ sika yɛ allowances no. Ba yɛahwɛ n'anim aa November no kɔ awie yɛnte ho asɛm obi aso bɛka biribi ankyerɛ. Budget no so baeɛ sɛ akɔmsa nkɔmɔ de bɛka ho nso ɔmo ansan afa nka ho. Nti sɛ enim sɛ sika no sɛ ɛba o sɛ ɛmba o nti yɛn ho di yɛyɛ. Allowance no ɛyɛ how many months ni na aka mu? Pacho 1 year yɛyɛ rotation no 1 year. Hey. From 2024 to 2025 yɛwie May a sɛ nka yɛsɛ tumi ka yɛ deɛ yɛne last batch yɛwie atipie ɛyɛ sɛ nka yɛsɛ tumi ka rotation sika dadaada nyinaa mo mpa maa yɛ. 1 cedi koraa yɛntua maa mo. 1 cedi koraa yɛnsa nkaa yɛ. Oh. 1 cedi yɛyɛ adwuma for 1 year mu ahokyerɛ kɛsika nipa pa de kɔɔ yɛ ɛdidi a ɔbɛdidi dan a nipa kɔ han wɔ baabi ne nyinaa sika ne nyinaa hye a yɛsɛ nka yɛwie a sɛ nka motumi tua yɛ ka sɛ oh mo ngye sika wei na sɛ yɛ adwuma a moyɛ yɛ ani asɔ yɛakɔsom ɔman for 1 year momfa yɛ sika mmaa yɛ adɛ. Mate ase, mate ase, ebebusa ho asɛm ama mo. Why? Yɛsrɛ mo a monka bi ma yɛ, yɛsrɛ mo monka bi ma yɛ. Mate. Na yɛ mo bɔ ofie, yɛsrɛ mo. Mate. Mate, mate. Yɛda ase. Yo. Yo. Nti wei yɛ rotational nurses no ɛna ɔmo nso so ɔmo ɛka ɔmo deɛ no. So ɔho ɛɛ line sɛ one. Okay. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ odin de sɛ na akasa firi he? Mepakyɛ mede afiri ɔkɔm kasa firi Donyina. Donyina? Ah, Donyina mɛba hɔ sisi ɛ. Why? Mɛba hɔ sisi ɛ. Line 2. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ odin de sɛ na kasa firi he? Mede Bright me kasa firi bi. Ma mentie wɛ. Pakyɛ forestry, youth in afforestation. Meyɛ adwuma for so many years. Yɛ sika kam 2 years ni. Yɛ sika na mba. Ɔmo nkasa nso mbɔ so koraa ma yɛn nti mpo da. Mo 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 nyinaa anaasɛ yɛtua bi na ɛgya bi? Yɛn nyinaa. Ɛdɛ. Han na ni nka yɛ nationwide ni nyinaa. Ba obi antumi nkasa. Na change of government ne ba yɛn nso no. Ɔmo asen apam ho a na ɔmo wɔ mu ne nyinaa asen afa foforɔ. Ɛno nso so sika no asen akyɛ mu for 6 months. Ɛno nso mmaa. Ɔmo a yɛfa ɔmo foforɔ no, ɔmo nso so ɔmo de aka mu 6 months ɛmaa. Ɛno nso mmaa. Hey. Youth ɛna mo fɛ no sɛ youth in afforestation. Ɛna mo fɛ no sɛ youth in afforestation anaa? Patro ane. Okay, mate. Ebebusa National Youth Authority ɛyɛ ɛhɔ na Basintali wɔ no ho. Ebebusa na yɛapɛ nkyerɛmu ama mo. Why? Patro. Yo, meda se, meda se. Afei yɛnkɔ ma memfa wei ɔho. Okay na. Hello, good morning. Bibi Aboga. Yee, mpakyɛ odin de sɛ na akasa firi he? Onua kɔkɔ soma bi ne mpakyɛ firi Kumasi nhyia so. Kwaku mɛba, twɛn me kakra bi mɛba sisi a. Why? Mɛba sisi a yɛkɔ Bono Bono East. Mehwɛ deɛ eze yɛkɔ he. Na me m'ani nye o. Ade na ɛtɔ hɔ ketekete na na yɛahwɛ na ɛkeka kyerɛ me yɛkɔ Western Western North Central. Dabi baako no meka sɛ yɛmfa Central nka ho na wanyɛ wamfa nka ho. Aha, nti wayɛ ndɛ Bono Ahafo, Bono East ɛna Western North, fa Western North ka ho. So ho. Why? Fa Western North ka ho na yɛnkɔ. Yɛnyɛ no ntɛntɛntɛntɛm na yɛnkɔ. Wei no, wei no yɛyɛ no pa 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 pa. Wate aseɛ? Na na yɛnkɔ. Why? Me me mayɛ dɛ. Wate? Ayo fa general number. Mo si aka sɛ ɛyi 10 minutes. Nti yɛmfa general number. Nti obiara ntumi mfrɛ wɔn. Yo mate. The whole wiase. Mpakyɛ obiara mfrɛ sese deɛ Kwaku Asumadu afei frɛ. Wate? The whole wiase obiara mfrɛ na yɛnkɔ sɛ wowɔ Bono East, sɛ wowɔ Ashanti region, sɛ wowɔ Northern region, North East, sɛ wowɔ Upper West, Upper East, sɛ baabi a wowɔ biara afei yɛnkɔ 0551931931 ɛna 0548931931 yɛmfrɛ na yɛnni nkɔmmɔ anɔpa yi line 2. Okay. Hello, good morning. Good morning. Mpakyɛ odin de sɛ na akasa firi he? Mfiri Makosi Yeboah, mekasa firi Bekyem. Awasi ma mentie wɛ. Hey, nkurɔfoɔ bi busa asɛm bi a na ɔden paa, ɔmo asɛm ɔntumi anyina ɔma no. Asɛm bɛyɛ a? Ɔmo se Dr. Bawumia wɔ Ghana ha. Na obusa yɛ sɛ yɛ so wɔ ha. Saa. Na saa wante. Ɛnɛ ka mo fɛ special aid ne nka yɛnte ne nkae. Gye nyɛ ɔbɔ akɔnom na nka yɛgye yɛnte biribi. Deɛ sɛ deɛ ɛsi ade asɛ ɔma NPP foɔ no akɔda o. Ɛhefoɔ akɔda? Ɔma NPP foɔ mpanyinfoɔ nyinaa da ne mma saa yi hɔ a wɔnyi wɔsi deɛ economic management team no esi ato adeɛ boo. Mo ti ma ma to fɔ se paa yɔnko ma yɛ ka mu nyinaa ma ku dɛm. Dabi dabi ɛ ɔma ayi wɔ ɔmo saa congress na ɔmo yɛ ka so ɔmo nyaeɛ no nka ɔmo tia ne kɛyɛ because aban wei yɛ strong nti sɛ congress na ɔmo kɔ no mo tumi nya hwee kura nfa nka engage aban no. Nti sɛ kɔmo yɛ nka edi bɛ 3 years na nka 2 years na nka aban yɛ wiki na nka ɔmo akɔ ɔmo ntia mo esi ato fɔ sɛ ayɛ ɔmo sɛ mmaa. Oh, in fact, ato yɛ adeɛ ato ato is forcing ato nyɔ is marking. Yoo mate. Ɛɛ keji dɛ mu no na nkwa ne bi ɛde bɔ ampi ato is forcing ato nyɔ is marking saa na ɛkɔ so Ghana ha. Yo mate. Bye. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ odin de sɛ na akasa firi he? Ɛfrɛ me Yaw, kasa firi Jakobu. Yaw ma mentie wo mfiri Jakobu ɛ. Ɛɛ, mpakyɛ na aban no yɛhyɛ adwuma bɛɛ paa na wɔtu baeɛ. Wo se aban no ayɛ dɛn? Adwuma bɛɛ na yɛhyia a wɔpie ama yɛn yi ne yɛbɛnyae. Ɔlɔ adwuma yɛ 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 sɛ yɛ adwuma kakra kan so a mo si nyae. Ebi aso adwuma bi ani hɔ. Adwuma bɛn na woyɛ a wɔn si gyae no? Adwuma bɛn na woyɛ a wɔn si gyae no? Galamsey. Ɛna wɔn si mo nyae na wo so wagyae ampa? Magyae. Magyae ma ti fie bɛyɛ 6 months menya adwuma. Yaw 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 ka no korɛ wagyae ampa? Magyae. Magyae a mete fie. Enti enti wonkɔ wohoro wonkɔ wohoro aseɛ no koraa nyɛ yi koraa mfa nyɛ chop money. Na wobɛyɛ no akɔ. Wontumi nkɔ ɛsɛ wɔn ne nam ade biara. Wontumi nkɔ. Nanu mehu sɛ sogyafoɔ no baa Jakobu hɔ bɛhyehyee excavators ne adeade a. Ah, nti sɛ nti mo nso mo ka no ma na mo aka adwuma yɛ sɛ otie ti ma yɛ no yɛyɛ. Okay, mate Ɛyɛ sɛ aseɛ. deɛ ɛbɛduru baabi soldiers no bɛba ɛne wɔn de bɛsi ani o because ɛntumi gyina mo kɔm ne yɛ saa o. Nyame mma mo aboterɛ ma mo ne wɔn mfa nsi ani. Why? Ɛno nso deɛ ɛbɛtumi aba mu. Nya, nya, ɛna mese Nyame mma mo aboterɛ. Why? Enti mo nso monka bi ma yɛn. Yoo, mate, yɛka, yɛbɛka bi ama mo nso so. Why? Yo, yo. Yoo, mate, meda ase, meda ase sɛ wotie me. Dabi, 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 dabi. Nyame mmɔ aboterɛ, ɛndeɛ, na kyerɛ sɛ ɛba saa wo trɛten yɛ o. Yoo, ɛba saa na wo trɛten yɛn, national security foɔ. Ɛbɛhwehwɛ w'akyiri akwan. Hello, good morning. Hello, good morning. Mebakyɛ odin de sɛ na wokasa firi he? Isabo ma mebakyɛ yɛfrɛ me Same mekasa firi Bantama. Ma mentie wɛ Same. Ah, mebakyɛ Isabo ma nyame nhyira ne mo adwuma paa moyɛ. Mɛsrɛ wo a mɛsrɛ wo monsoma mo nkurɔfoɔ na mommra race course na mommɛhwɛ. Mɛsrɛ wo adwadifoɔ ma no mo race course na mobrɛ. Ɛkwan bɔne ne mfuturo paa ɛbɔ adwadifoɔ yɛ maame mo wɔ race course no ano ɔden Isabo ma. Okay. Yɛsrɛ mo a kebe boss ɔntwe n'anim hwɛ adwadifoɔ mo race course na mobrɛ. Okay. Mfuturo paa kɛkɛ baa wei mfuturo baa nneɛma ɛkɔ so ano ɔden. Okay. Isabo na mo mo nso mo nkurɔfoɔ na asɛm a meka wo na momfa mo anim hwɛ ɛyɛ maame no mo gu race course di dwa. Mo se mo ma mo tena kwan ho. Central market so mo nyɛ ma wɔ mo. Mo de ma yaba bɛgu race course ɛkwan a mo nyɛ ma wɔ mfuturo. Ɛnyɛ asɛm kotoɔ no saboɔ ma. Mate. Ɛnyɛ asɛm kotoɔ koraa Mate. de mesrɛ mo. Mate. Mo mo nka gyeke me bɔ so wɔntwɛn anim hwɛ ɛyɛ yi. Mate. Ɛnaa no last week mo ba bɛhwɛ maa no mfuturo eku ɔmo no mo ba bɛdi ho dwuma no ɛmaa na ɔmo ti race course na mo mo butubutu ɔmo table sɛ ɔmo tete kwan ho na traffic te race course yɛ butubutu table na asefoɔ ɛna mfuturo eku mmaa yi a ebi yale ebi yɛ sɛ yɛ srɛ mo abisabo ɔma. Yo. Ìdàgbé na mo soma mo nkurɔfoɔ na mo bɛhwɛ na mayɛ na Yo. ɛyɛ maame no mo ngu race course no ɛyɛ adwuma na ɔmo brɛ paa yɛ srɛ mo. Yo. Ɔmo nso so Yo. te mu yɛ srɛ yɛ srɛ mo. Mate, meda ase. Hello, good morning. Mebakyɛ odin de sɛ na akasa firi Kwaku ni anaa? Ah, Kwaku ma mentie wɔ ma mentie o. Anɔpɛ ma menkyia na yɛne waba so na ɛka sɛ Nyankopɔn nhyira wo. Amen. Ɔfa mo bɔ dɔm baabi a ɔma hene obiara so ma menkyia no. Ɔgye wo Na so. remɛfoɔ Kennedy ɔyɛ Japan ɛne ɛkyɛ nso so bɛrɛ de sɛ wura kɛse tia Dubai na Kwaku, ɔtɔ no no mfiri ma Kwaku ha. e. Kwaku. Kwaku sɛ sɛ wokɔ Ken. Ah, ke hɔ na mo. Saa. Ah. Ɛna wo mɛfa me nkɔ bie. Mate, mate. Mate ase, mate ase. Ɛna wa ɔna mo nti sɛ ɛdɔm sɛ kɔmɔ fidie nso ɔnso ɛnɛ sɛ gyina secretary de ne kɔ ɛna frank abakwa bi si asante bi sɛ nso mo ntia no paa na kumase na ɛna asante bi nso mo ntia mo na sɛ bi ti bi wɔ mankra so ɔbɔ ɔbɔ ɔfa so ɛmɔ n'aba so Mate. yɛde kɔ awɛ race course asɛm a yɛka mfuturo yi a n sɛ asante road ya no ebi wɔ sɛ nneɛma bebree yɛ politics ɛna ma asante road nneɛma bebree yɛ kɛse a yɛntumi nkɔ yɛn mu no n sɛ kama na npp kama na ɛsɛ ɔmo yɛ kwan no ɛna na kyerɛ a wɔda mma no nyinaa no ɛba ase bɛka sɛ kwan yɛ yɛn nyinaa kama na ɛnɛ yɛsɛ ɛsisi mfuturo ɛwɔ kwan no so nti wɔn bisa sɛ dabɛn na ɛyɛ akwan na dabɛn na ɛsɛ ɛyɛ mfuturo baa hɔ nti adeɛ bi a yɛyɛ bia no ɛyɛ nyɛ yɛ ne ne kura ma yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa ama mpuntuo ɛfa asante region no yɛn nsa bɛka na ne deɛ mesɛ asante region sɛ ɛkyɛ mi bɔ sɛ central market ɛne fufuo market ɔmo mmie na ɛnum ɛnum yɛn fama yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn ne yɛn kɔ abɛnya baabi atena ne yɛdi dwa meda ase baba. Meso meda ase Kwaku. Hello, good morning. Good morning. Mebakyɛ odin de sɛ na wokasa firi he? Hello, Kwame Ɔkyere, mekasa firi Twɛdeɛ. Ma ma Mepaakyɛ o. Ah, aha. Mekasa firi Twɛdeɛ, mepaakyɛ mesrɛ mo. Asɛm wɔ meka kɔ Western region. Mo ganga IGP sɛ ɛsrɛ no. Wokɔ Western region a. Mhm. Ayi no police kai commander ne n'ayifo nyinaa every 3 months ne 4 months bi ɔmo nkyɛnkyɛn ɔmo wae. Ɔne police officers na wɔn nyinaa titiri asɛm a meka yi. Adɛn ntia? Adɛn ntia? Adɛn ntia? Ɛdeɛ kɔ so no nyɛ. Ɛdeɛ na ɛkɔ so. Ɛdeɛ na ɛkɔ so. Aban kasa bɛgu galamsey kura na polisifoɔ nkura meka kyerɛ sɛ na yɛ bi mu ya. Menam ka kyerɛ pay. Sika a wɔn gye bribe. Ebi no mostly naa menka sɛ wɔn nyina ebi mo ebi mo brɛ wɔn bɔ sɛ region na ɛnyɛ wɔn kura aka ho na wɔn bɔ mbae sɛ mɛma aban ho galamsey no. Meka kyerɛ pay. Nti no kata ɛdi ti sɛ every 3, 4 months bi wɔn ngyɛngye wɔn because wɔn ba wɔn ma na wɔn de hɔ nom aba abɛyɛ wɔn buro nya dea why. Yo. Mesrɛ wo bebree. Yo, mate, mate. Nti ɔno nso so deɛ no no. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepa kyɛw din de sɛ na akasa firi he? Ibi Aboga. Yes, sir. Waa wo de seɛ Kwadwo Antwi a dodoɔ no ara frɛ me Dum. Kwadwo. Megyina Roman Hill asɔredan no anim pɛɛ. Mepɛ sɛ mewura mu na mebɔ mpaeɛ ɛde ma incoming president, incoming president Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, deɛ Ghanafoɔ nyinaa gye no atom a ne di ɛkɔ ballot paper no so da. Kwadwo e. Ɔno, ah, me nua. Kwadwo wo nso so wɔ Bawumia. Ah, Libya Boga, megyina hɔ dedededede. Ɛna, Libya Boga. ɛna wonka nkyerɛ me dedaada yi. Libya, mede waba awie. Na, na, na bɛfa me kɔ bi ɛ. Mede wadu kura awie. Sɛ wonim, Aha. wonim sɛ Ghana ha, Aha. obi ani wɔ hɔ kɔ baako awe ne da. Ɛneɛ nokorɛ. Sɛ wokɔ baako, mmienu, ansa na woatumi awe ne. Enti wei ne deɛ, ɔmo a ɔmo bɛ nyinaa yɛ anim foforɔ. Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, ɔno nko ara ne n'anim yɛ dada. Enti wei deɛ, no two ways. Ghanafoɔ nyinaa sɛ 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 ɔno na ɛsɛ ɛde ne ba. Enti ɛno deɛ ɛnsesa da. Okay. Ɛma me kɔ m'anim prɛko pɛ. Lɔya Kofi Obi Yeboah, so bi MP. Otie wo paa. Ɛna ɛma me ha Kumse. Ɛna Yewura Kwame Kyikyiri. Ɔba deputy secretary. Sampa nso wonim sɛ ɔba first eh, eh, first vice, national first vice. Eh, matete ne mframa mu sɛ me wɔfa sampan ɛkɔ national, is it first vice ɔho? First vice, first Ah, vice. Mate, mate. Eti ebi wɔ delegates bɛbɔ a, na me kɔ m'anim. Ei, waka wei nyinaa wie sɛ kɔ w'anim. Metwa ne tiatiam. Metwa ne tiatiam. Biribi afoga wei deɛ assignment bi na mede ma wo. Wopɔn a, wo deɛ ɛɛ wonam abɔnten ahwɛ obi anim. Deɛ ɔbɛhyɛ n'anim deɛ wɔ mu no ɛbɛkɛ sɔm na ebi kɔkɔ ntɔkwa. Ɛnneɛma nkɔ yie o. Ɛnneɛma nkɔ yie. Ɛnɛ wokɔtɔ na deɛ wotɔ aduane kɔ wotumi ntɔ nam ɛnto so ɛnye. Biribi a mese ɛnneɛma nyinaa dɔkono NPP so no. Na wotɔ dɔkono a na yɛ 5 cedi 7 cedi sɛsɛ kɔ biribiara bɔ ɔkɔ soro. Eti yɛsrɛ Papa John Mahama sɛ yɛsrɛ no ɔma nneɛma ma fam ma yɛn na ɔmo nya dɔla dɔla na ɔmo ka no. Mate. Inflation abɔ fam. Mate. Nanso yɛhu sii wɔ yɛn bɛtɔ mu. Mate. Ɛna no korakora no bɛgye tɛlɛ abatoɔ ɛne ɛɛ MP hɔ no. Runabout so yɛde bɔɔl agu. Yɛbɛsrɛ Jeremy Boss sɛ runabout yɛde bɔɔl agu no deɛ egu kuro n'anim ase. Mate. Ɔmo nhyɛ na ɔmo ntu mfiri ɔmo ayɛ ne ba ase. Ɛnɛ ɛnɛ ɔsɛ ɔkɔ hɔ ɛnɛ yɛne ne di nkɔmɔ no so ɔbɛfa de akɔ akɔsi ɛyɛ MTN runabout na ɛwɔ ɛyɛ Kejetia no nti ɔbɛkɔ na wakɔ akɔhwɛ na wadi ho dwuma. Hello, good morning. Good morning. Mepacho. Mekasa firi Santase. Yo, na odin de sɛ? Eddie Blay. Eddie Blay ma mentie wɛ. Ah, Mr. Aboa na shop anɔpɛ deɛ bɔkɔɔ. Na mpɛ sɛ mebisa question bi sɛ MTTD foɔ ka ɔmo adwuma ne sɛn Madaroma. Oh, sɛ ɔmo din ne ɔmo honam sɛ Motor Transport Traffic Department nti ɛba no transport ne traffic ne ho nneɛma nneɛma nyinaa ɛyɛ ɔmo adwuma. Good, good. Mepatwo deɛ wɔm ne sɛ trɔtrɔfoɔ ɛha. Hello. Edi. Aha. Yes. Aha. Ɛte ɛte kɔɛ maame nti o se trɔtrɔfoɔ ayɛ dɛ. Ɛyɛ Ghana problem baako. Mhm. Ghana problem kɛseɛ paa baako no. Hwɛ sɛ wofiri Kejetia ɛbɛsia kɔ Ebuakwa hwɛ sofo line traffic. Mhm. Ɛyɛ trɔtrɔfoɔ na ɛma ne ba. Ɛneɛ nokorɛ. Hwɛ sɛ wofiri Kejetia ɛbɛsia kɔ ɛgye so. Wodu Tech ahwɛ traffic. Ɛyɛ trɔtrɔfoɔ ma na ɛma ne ba. Nokorɛ. Wofiri Kejetia ɛbɛsia kɔ Kotwi kyerɛ dɛ. Wodu Sarantare station ahwɛ traffic. Ɛyɛ trɔtrɔfoɔ na ɛma ne ba. Nokorɛ. Wobɛduru na polisi ni gyina hɔ nom na ɔgye sika. Ɔmo nyɛ ɔmo adwuma. So ɔmo yɛ ɔmo adwuma yɛ kɛ kwan deɛ. Ɛna aban no nso ɔmo atrɔtrɔfoɔ no baabi na ɔmo mpa mfa yɛ ɔmo station. Odu kwan mu a ɔbɛgyina nkyɛn koraa ma ne yɔnko abɛsia koro ɔgyina hɔ load. Madaworo ma ɔmo fam ano nti. Trɔtrɔfoɔ a adwene wɔ kuro yi mu. Me ne wo yɛ adwene paa, me ne wo yɛ adwene paa. Baabi a wakekɛkɛ no nyinaa no, ɛyɛ problem nyinaa yɛ trɔtrɔfoɔ no. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Mepakyɛ yɛfrɛ me God bless. Mekasa firi Ahwea overseas. Wokasa firi Ahwea overseas? Yeah. Na yɛ sɛ mafi kyerɛ ha yi a? Yo, aye. Ma mentie o. MPP aba no a wɔn kɔ akɔto no. Mhm. Eh, presidential primaries no. Na meka sɛ yɛn nyinaa obiara mfa n'aso nto fam na wɔntie si abɔnten a deɛ nipa dodoɔ ɛka. Yɛ sɛ wei na aba bi, wei na aba bi da, anaasɛ wei na ɛni no, anaasɛ bia sei ne sei ne sei. Yɛnhwɛ nhunu sɛ yɛpɛ power, deɛ obɛtumi agye power na ɛdɛn ama yɛn. Sɛ hu saa, deɛ obɛtumi agye power ama yɛn. Na wopie abɔnten so a, nipa dodoɔ no yɛnka hu sɛ party biara ni hɔ a Ghana hanom emu nipa no bɛtumi ama obiara ne power gye sɛ floating voters no nyinaa bɛka ho. Na wopie abɔnten a, deɛ floating voters dodoɔ no ara ka ɛne sɛ yɛmfa kɛn mmra. Yɛmfa kɛn mmra. Yɛmfa kɛn mmra. Nti mɛsrɛ sɛ da no du a yɛkɔto aba no a, yɛnka hu sɛ tumi na yɛpɛ. Dr. Bawumia deɛ, ɛɛ deɛ ɛyɛ papa deɛ Dr. Bawumia na ɛyɛɛyɛ wɔ Akufo Addo ama mu. Na mmom deɛ ɛnyɛ deɛ Akufo Addo na ɛyɛɛyɛ. So ahu saa. Party no, ɛɛ yɛnum kasa yɛma yɛkɔ opposition. Ɛyɛ a ne yɛyi akɔgu kɛnɛ deɛ yɛkɔɔ so. But ɛwura fi sɛ yɛnum kasa no ɛyɛ no kora mpa. Ɛsiane sɛ Dr. ɔkye sidi no, ɛde ne fa atra afiri IGP bɔtɔm akɔ akɔ ato abɔnten. So ahu saa. Ɛna afei nso no, wo na ayɛ economic team management economic management team chairman. Wo na woda ano. Nyɛ sɛ economy economy no nti na yɛfaa sɛ bra. Ne woantumi anhwɛ ama economy no de antumi anyina yi a, ɛdeɛ bɛn sɛ ɛdi wo second chance. Adubu ahe baa yɛ a yɛgye yɛnyi ne second chance no. Na yɛ ne performance nti sɛ ɔperform a abysmally. Yɛhu sɛ wɔn kɔkɔ baa wɔ perform ne perform ɛyɛ good. Ɛna yɛhu sɛ saa ma another chance a wobɛtumi ɛde ɛsɛ akɔ. So ohun saa. Ɛno nti ɛna yɛde ɔmanpanyin Kufuor baa mpanyampa otumi bɛyɛ yie power no ma yɛ. Kufuor de kɔmprɛnsa ne performance no yɛ good. Nti na yɛtumi de kɔmprɛnsa a yɛtumi ne power no ɛden ɛma yɛn. Mate Nti sɛ aseɛ. yɛpɛ deɛ ɔbɛtumi anya ne power na ɔde twɛn ɔno nso na yɛtu aba no ma no a ɔbɛtumi aka nnipa no nyinaa bom ɛsiane sɛ ɔno na yɛredi n'atɛm ɔno ne yɛredi n'atɛm yɛredi n'atɛm no awie na ɔsoma a ɔmɔdi m'atɛm no wawe ne awie na ɔsoma a ɔmɔdi m'atɛm obiara nkurɔfoɔ kyɛ no nti mo nyinaa mo mmra obiara bɛba. Mate, meda ase. Hello, good morning. Ɔfa. Mepakyɛ wo din de sɛ na akasa firi Wo he? nua bɛrima baako pɛ. Ɔpɛ sika gu ne mmerɛ ɔbɛpie mu ɔkɔ ada so ha yi a. Mm, ɔpɛ sika nti wo soso no sese wokɔ he? Ken anaasɛ Bawumia anaasɛ Brian? Oh, ɔfa. Ɛdeɛ ɛho sɛ contest no obiara nka ho o. Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia, ɔno ara na wawie ne awie. Ɔfa fa Matthew firi hɔ. Hɛ, Bernard Agyapong, ɔnka contest no ho. Bernard Acheampong, ɔnka ho. Ɔfa me sɛ yɛbɛto awie. Ɛda biara meka sɛ mpaebɔ ne nkwa tenten na Nyankopɔn mfa ndom yɛn. Ae, ɛna ayi yɛka ne sɛn, apɔmuden. Na 2026 January ɛmɛto yɛn nyinaa. Ɔfa, yɛte sɛ Hausa ne ka sɛ dan duru hɔ a, ɔnni w'atam o. Ɔte sɛ da no ɛduru hɔ a, nti ɛbɛba. Ha nti deɛ yɛn nua no deɛ ɔbɛka yɛn nyinaa, ɔyɛ entitled to ne opinion. Nti ɔtumi ka, but Kenneth Agyapong, ɔnka contest no ho. Ɔpɛ nipa baako a ɔde akɔ opposition yɛ Kenneth Agyapong. Ɔyɛ opposition. Wotumi ka sɛ ayi ayi aban mu aban a woa woka ho bi nkurɔfoɔ wia sika as if sɛ there is no tomorrow. Yɛka kyerɛ wo sɛ hwan ne hwan na awia sika no so a up to date Kenneth Agyapong ntumi amfa din bi amma. Waka no saa ato hɔ o. Ɛsɛ wo party mu nnipa wia sika as if sɛ there is no tomorrow. Enti hwan na ɛbɛkɔ akɔto aban aba ama sɛ aban no a woa ne nnipa mu yɛse sɛ bobokyekye firi nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ dɛnkyɛ bɛwu a, yɛnnye no akyinnyeɛ. Kenneth Agyapong yɛ ara tumi ka kyerɛ yɛn sɛ NPP foɔ kyerɛ sɛ agyimifoɔ ɛkyɛ oh nsɛm no bi a mentumi nka. Yɛn nyinaa yɛagyimi, ɔno nko ara na ɛyɛ nipa papa wɔ party no mu. Wotumi di wo party mpanyinfoɔ ne yɛn nyinaa atɛm sei a, ɔfa ɛnyɛ opposition na wode ɛkɔ. Kenneth Agyapong 2022 ɛna ɔka kyerɛ yɛn sɛ party no kɔ opposition. Ansa yɛnya nkɔ election mpo wotumi ka ka kyerɛ wo party a wo join ɛkɔ position dedaada 2022 bɛbi tena Japan deɛ ɔfa ɛ party na na yɛdɔ nipa nka yɛsi yɛyi ne firi content no mu kora lɔ ɛ party no kora na yɛsɛ nka yɛyi ne firi mu. Nyame mu aboterɛ. Oh ɔfa ɔfa mesrɛ wo ɛno kora na meka no nipa baako deɛ kɔ position ɛyɛ tena Japan mɛsɛ John Mahama ɛnyɛ biribia na ɔyɛ yi o obi a yɛapam no 2016 Wɔn a wɔka ayi ayi dɔla asɛm sɛ Bawumia sɛ wakye dɔla hyɛ IGP bɔtɔ mu. Ɛyɛ ampa ɔka ɛ? Busa sɛ ɔkaa saa no na dɔla no ɛyɛ ahe? Bawumia time ana Ghana yɛ grow economy no ɛbɛyɛ the highest growing economy ɔfa in the whole of the world from 2017, 2018, 2019, 2019 biribi na ɛsii yɛn ntia ana ɛfiri ayi economy no firi agye. Mate medase medase hello. Menua hello menua good morning. Mepakyɛw dumu radio no ate wodin de sɛ na akasa firi. Menua matwe me ho afro. Ɛyɛ. Ah ɛyɛ ɛyɛ. Na mpakyɛw ɛte sɛn. Awurade adom na mpakyɛw so ɛ. Mpakyɛw senior Maharaj ni. Ei. Ai, wohwehwɛ mi. Wo mmom na wayi mi ama. Menua na nneɛma te sɛn. Awurade adom na wo so ɛ. Onyame nka wo. Oh, mete wo nka kyɛ, mete wo nka kyɛ, mete wo nka kyɛ. Baabi biara a wofa biara, yɛtie wo saa. Wow, yɛda ase. Ɛnyɛ agorɔ, ɛnyɛ agorɔ. Kaa mu o, na na afei deɛ adeɛ hyɛ ma so na mete adeɛ na yɛ wei saa na amanfoɔ na akyerɛ ɔmo tie wo nti onyame nka wo paa. Nyame nhyira wo. Yɛda ase. Ɛnkɔ na menkyerɛ obi ankɔ ada na ɛnyɛ me regional chairman Nana Kofi. Mhm, mhm. Papa yi Onyankopɔn nka no ho. Ɔna yɛ chairman a Wɔtumi de ne nan sii fam ma Ashanti Region yɛnyaa seat no bi ka ho. Nokorɛ. Adwumadi a ɛkɔ so wɔ Ashanti Region adwuma papa nyinaa sɛ Kejetia yɛtoa so wɔ phase 2 ayi Kejetia Central Market ɛne Central Market no nyinaa Nana Kofi nsa awɔ mu. Na ɔyɛ very good man. Sɛ so tare akyi dendendenden nti oh, yeah. ama Ashanti deɛ kɔ na Kɔfo so ka kyerɛ kwaberefoɔ sɛ, Monto aba no a, mongyae no. Ɛbra hɔ, ɛnyɛ abatoɔ a NPP foɔ nya no wɔ kwabere no. Ei, ɛnyɛ abatoɔ ketewa, ɛnyɛ vote ketewa. Nso no, NPP Ashanti region, ɔmo nya, yɛn a yɛto aba wɔ NPP no, yɛnya mfasoɔ biara mfiri NPP mu. Ɔte sɛ John Dramani Mahama baeɛ a yɛatu adwuma pa. Nti nnɛ sɛ obi bɛka bɛka kɔka da ko no asɛm, ɔman yi bi yɛtu mpɔn ma ɔman yi kɔ anim. Hwɛ nnɛ kɔ Iros ɛne kɔ cement a yɛtɔ cement nnɛ cement gu kɔ ayɛ akɔdu 1.2 120 Ghana cedi nnɛ 75 cedi nyinaa yɛtɔ cement na wɔba bɛka kyerɛ sɛ monhu hwee. Wonhu soso. A wopɛ so wohu ade sɛ NPP ba na yɛsan kɔ ahokyerɛ mu ansa na woahu deɛ deɛ ɛkɔ so. Mate. Nti na yɛn deɛ ɛkɔ so wɔ man Ghana no Ghanafoɔ ahu. Mate. Nti ɛnyɛ bi a yɛbɛyɛ nnihan na yɛsan kɔto aba akyerɛ biom. Mate. Ɛna gyedi a NPP akɔ na deɛ 4 years wo. Ɔmo nya mae nti atɛmdidi a Kennedy Agyapong di MP foɔ mpaninfoɔ no ɔmo amfa nyɛ ɔmo ho campaign ɛne wɔ bɔhyɛ a yɛfrɛ no sɛn ɛɛ Bawumia kɔgyina hɔ a wɔyɛ bɔ a wɔto wɔyɛ bɔhyɛ kakaa na wɔntumi andi so no ɔmo fa ɔno nyɛ campaign but yɛn deɛ John Dramani Mahama asɛm a ɔkaa yɛ nyinaa wɔkɔ ayefie akɔka adwuma kɛseɛ a ɔdii wɔ Asante no nti yɛ yɛwɔ Asante region nti neɛ papa biara kɔ so wɔ Asante region no yɛbɔbɔ ho ban na yɛabɔ ho dawuro sɛ Nana wei deɛ wadaworoma deɛ ɛkɔ so no deɛ yɛda wo ase wagye yɛ atum Ghanafoɔ so agye atum Asanteman agye atum but tribal politics a ebinom ɛna Asante yɛ mpɛyɛ ɔmo ngyae saa dirty politics no Mate Asanteman yɛ Junior. mpɛyɛ wɔn na mpɛ Asante Mate, Mate Yɛmpɛ Junior. Asante a hospital a yɛsi ɛne nurse a yɛsi ɛne casualty a yɛsi ɛne market a yɛsi ɛyɛ ɛyɛ pa ɛnyɛ pa ɛyɛ ade papa. Nokorɛ ɛyɛ ade papa. Wɔn hwɛ ɛnɛ bɛbura bɔ fam so amanfo ɛyɛ deɛ sɛ yɛyɛ asantefoɔ nti no yɛnti nneɛma so wokɔ antwɛn a yɛta yi ba. Yee ma ma memfa last call na nwie ɔho ɔ ɛfiri so ɔfiri so ma ma memfa last call na yɛnwie hello good morning patrɔ last caller wodin de sɛ na akasa firi he. Ɛde mi tiri yɛ paa mi nye sika mi yɛ last caller. Ayi. Mi de o kɔ ma nsɔ dubia. Aha. Adeɛ bi kɔ so wɔ hɔ a yɛsrɛ mo nhwɛ na mo nka bi ma yɛn ne hyɛ deɛ. Ayi mo kɔ ma dubia. Aha. Ma gye sɛ district court hɔ nom no. Ɛhe fa? District court hɔ no, wɔn court hɔ no. Aha, ɛwɔ Manso Adubia. Ɛɛ, wɔbɛkɔ no yɛsi judge ma, judge ni hɔ, judge ni hɔ. Kyɛ sɛ from from August ni mu judge ma da. Eti. Ɛna amanfoɔ case soso so gugu hɔ. Egu hɔ judge na da yɛ a oni dan. Eti de bi ofiri Kumasi na ebi a ɛna ɔba baako. Oh. Na adwuma no Nti ɔmo si kɔɔto na nti ɔmo afa dan anka ho. Yɛbɛkyerɛ DC Mate, wɔ hɔ. mate. Yɛbɛkyerɛ DC wɔ hɔ nti yɛsrɛ mo mo mpɛ na nkɔfɔ ho sɛ obi wɔ kora na sɛ kitikiti no ɔda prison sɛ judge ma judge ma ɛdɛ. Ɛdi justice delay justice deny. Nokorɛ. Amanfoɔ kora ɔmo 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 wɔ adansefo nkɔ adansefo no kɔ tutu kwan. Nti obi asɛm kuta kɔ nipa onipa kora akɔ akɔda afia because na danse ni hɔ. Nokorɛ, nokorɛ, nokorɛ. Mate ase. Sɛ mo nkɔ hɔ na mo nkɔ boa. Mokɔhwɛ ade kota judge no, ɔntumi ma court hɔ na nkɔfoɔ nsɛm gu aa yɛ a lɔyafoɔ gye ɔmo sika die no. Because any time bia lɔya bɛkɔ bia ɔgye bɛ 20 million. Da bi a ɛbɛfrɛ case no biara 20 million na ade bɛma lɔya. Appearance fees no, asɛ black star bɛbɔ match no. Judge go judge ano ɔbɛgye wo. 20 million. Ah, ebi kura gye bro saa. Ayi. Appearance fee. Ah, no yɛ appearance fee. Yes, nti judge abo judge ano ɔne deɛ ɔda sɛ bɛ sɛ ɔba court. Onya bɛduru ɔnko adeɛ ɔbɛgye. Wobɛtua. Ah, yo. Ebi sɛ law school yi ɔmo kɔ wia na ɔmo ayɛ sikafo yi. Ama ama nkɔfoɔ lusu interest wɔ judicial system ni mu. Yɛbɛkɔ bi. Yɛbɛsrɛ ma mpanyin. Oh, yɛbɛkɔ bi, yɛbɛkɔ bi. Mate, meda ase wae. Meda ase. Yo, yɛbɛboa o. Law school deɛ nyina yɛbɛkɔ bi. Ah, na mekɔ case baako bi a 20 million. Menya case 3 a. Na ne ase no mede abɔ ɔbosea. Appearance fee. Na mede abɔ ɔbosea. Sɛ ɛdi sɛ ɔmo yɛ law school a na ɔmo ayɛ yɛ sikafoɔ yi. Boys, ɔmo nyinaa yɛ kɛse kɛse bi. Ɛna, ɛy, boy, yɛbɛkɔ bi. Forms no, yɛkɔtɔ bi. Yɛsi yɛdi agorɔ. Mam nyɛ birthdays na sports team na mmra. Na nana yɛ na ɛka kyerɛ mi sɛ ɔse Ghana nyɛ nwanwa. Ghana nko ara na ɔman a yɛte mu yi. Ɔse asɔre esi prison. Asɔre o. Asɔre esi prison. Ɛna ɛyi ɔman Ghana no ɔman naa soso esi asɔre. Ghana o Ghana baabi a Ghana gyina sesei no ɛyɛ sɛ asɔre no ɛwɔ sɛ osi asɔre no wagya asɔre sie sesei asɔre no si prison. Ɛna Ghana no ɔman no soso esi asɔre. Baabi a yɛaba abɛduru no no. Happy birthday to ɛyi uh, Awuni Stephen. Stephen Awuni, popularly known as Skyface, Nyinahini, barima duru sɛ ɔma happy birthday. Ɛna happy birthday to Esther Osei Bonsu, aka Ɔhemaa of Princess Hill Academy. Ɔhemaa of Princess Hill Academy. Medoma from Lizzy of Tano Dumase NMTC. Yo, nti